Kumo, kumo, egya nasa, egya naso. Okay, sɛ yɛbaa na ɛkyɛ na so abusua yɛma obi bia akɔ aba ɛmfamra kasafiri so PM Power Sports yɛatra sɛ bɛna so sɛ yɛ the latest update ɛnso ɛde brɛw ɛwɔ dwumadeɛ so ɛnɛ ɛnso awie yɛnyɛ ntra sene nsɛm a ɛrepere mu fam paa wɔ akodeɛ mu nsɛm no ɛna yɛde ɛrebrɛ wo ɛnɛ sɛ wokɔ nkurɔfoɔ kuro so latest ɛwɔ hɔ yɛde ho nsɛm no nso bɛtumi aba. Nyame yɛ adom a, ɔkyena ɛyɛ Wednesday, ɛnti ɔkyena Wednesday UEFA ɛyɛ Champions League no, wɔkyena games no nyinaa ɛnso ɛbɛto dwa simultaneously, the same time. Ɛnɛ yɛbɛtie wɔn nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ. Ɛti nsɛm deɛ ɛtɔ so yie paa ɛna ɛne yɛnya atena sɛ yɛde ho nsɛm no nso ɛde ɛpa, nti yɛnya atena sɛ de fully park yɛba fie na yɛabɛhwɛ fisam so. Ɛne FA Cup round of 16 ɛnso draw ɛnso atumi abɛtɔ twa. MTN FA Cup ɛsɛ asɔfo deɛ ɔmo yɛ out, ɛti yɛbɛhwɛ wan ɛna yɛn teams no ɔmo ne ɔmo hyia. Yɛbɛhwɛ na yɛde ho date sɛ more latest and update no ɛnso atumi aba. Transfer, ɛnɛ yɛbɛyɛ transfer wɔ adwuma yie paa, san sɛ yɛn teams no ɛnɛ sɛ wokɔ amɔrɔne a players no yɛmfa na ɔmo kɔ wɔn na Barca ɛresan na ɔsan so na ɛyɛ PSG, Chelsea, ɔmo gu so ɔmo sane players ɛwɔ this winter ɛyɛ transfers yi anaa. Ɛnti yɛpɛnyɛ enough time a na yɛahwɛ sɛdeɛ nneɛma nso ɛbɛtumi akɔ ɛwɔ this ɛyɛ particular issues. Nsɛm dɔɔso, ɛnyɛ asa nketekrante no, ɛyɛ fully park. Eti yɛatena sɛ Bugatti ayɛ seated. Mebatwɛw medin ɛde Sheikh Dawood Suleiman from Sports Professor. Me ɛna megye dwumadeɛ ho kyia me na sɛ yɛtumi atantan nneɛma saa na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Na sɛdeɛ sɛ ɛno a yɛbie phone lines no na ɛno network no ani amoa yɛ. Ɛnɛ nso yɛgye wɔ adwenkyerɛ. Ɛnɛ question bɛn na wɔ? 053 0536 30 40 72, 0536 30 40 72, 032229 6342. Eti ɛnɛ yɛgye wɔ adwenkyerɛ na yɛhwɛ sɛ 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 kɔbuga obi aba, nti fa wo pɛn bi ba ne na yɛmfa na yɛntie. Ɛyɛ kyɛ sɛ adwenkyerɛ no nso ɔra sɛ ɛyɛ question. Hello. Hello. Mebakyɛ onuma bia wokasa fi. Yɛfrɛ ma soma me kɛsɛ frɛ da mpakuru. Mebakyɛ question bɛ na wɔ. Question a mewɔ ne sɛ, adɛn na team bi kɔbɔ bɔɔl na sɛ ɔlose a ɛtoa so bɛyɛ mprɛnsa a yɛsi coach no yɛyi no adi? Adɛn nti na management committee, efisɛ coach no yɛ selection a ɔde kɔto management committee foɔ anim ama ɔmu science a, adɛn nti na yɛyi coach no adi a na wɔn nso deɛ yɛnsaake wɔ mu? Question no. Okay, ɛda ase paa. Eti asoma question buga so wɔnya ne yie aha. Ma memfa me next one ɛnso wɔ ha. Okay, mebakyɛ wo duma bia wokasa fi. Hello. Yes sir. Kasa fi sɛ yɛ asafo kaya so. Mebakyɛ kae so ba mentie wo question a wɔwɔ yi. Ɛno akyi nso mebɔ ayi manyufo aba so paa. Ɔmo ayɛ adeɛ papaapa. Ah, mekyia Oscar Fons. Mebakyɛw, yɛse wowɔ question, wonni question bi anaa? Question, okay, madwen kyerɛ ni hɔ saa de. Okay, yɛse wei no deɛ question a wɔ, any question a wɔ about ɛyɛ sports na wode aba ɛhɛn. Nti wei no ɛnyɛ abasobɔdeɛ ne nkyia wada wo ma abasobɔdeɛ ne nkyia no ɛbɛba next time. Ɛti wei ɛyɛ question yɛ a wɔwɔ sɛ wɔ question bi a na wɔde aba na wɔso wɔbɛbisa anything about sports na wɔde aba. Ɛti ma memfa wei ɛwɔ ha. Okay, mebakyɛ wode ma bi akasa fi. Asoma na asan bɛ bi mi another question. Yɛsi sɛ ɔn sɛ goal n'anim hɔ no line wɔ hɔ, ɛtra line no a ɛna na ɛyɛ goal. Saa ntra line no na sɛ ɛtɔ line so pɛpɛɛpɛ na referee bi ɛde goal a ɛde asɛm na ɛsɛ wɔn mu ka kyerɛ no. Question ɛtɔ so mmienu. Mate, mede ase paa. Eti asoma ɛde two questions ɛna aba ɛhɛn. Wɔse sɛ ebia sɛ obi bɔ bɔɔl na sɛ antra line no, ɔn sɛ line na yɛtwa goal post sɛ antra na sɛ referee no ɛkɔgye ɛyɛ goal a, ɛdɛn na ɔmɔde yɛ referee no na sɛ saa goal no egyina anaasɛ yɛ cancel saa goal no? Bɛkyɛ so ate ase. Ɛhɛn nti no ɛyɛ ne question number 2. Eti deɛ teɛ nso no no. Okay. Eti buga deɛ teɛ no. Okay. Buga ma mentie wɛ ma me mu akɔ aba. Sɛ bɔkɔ deɛ. Yeah, professor, biribi ɛkɔ so paa. Ɛdɛ twi dɛ mpo Nyankopɔn ase. Yes, ɛnɛ nso yaba. Yes, yɛasan so aba. Yeah. Yɛba abɛbɔ adwuma na agya. On said that this segment no professor yeah. very very important because obi te fie nneɛma pii na akyere n'adwen. Ɛno ti sɛ ɔse deɛ na ɛha wo deɛ na wowɔ fie amanfoɔ ta argue wɔ ho te aseɛ mm. e debate kɛseɛ o oh, yɛsi wei na ɛyɛ adeɛ yɛsi wei na ɛyɛ adeɛ but wo de ba a yɛbɛkyerɛ mu akyerɛ wo na da argument no nyinaa no ɛto atwa okay. purposely nti ɛyɛ saa adeɛ no yɛ saa adeɛ wei nti prof ɛnɛ yɛaba sɛ wokɔ ba a yɛbɛnya abotrɛ no yɛbɛkɔ transfers no mu kakra because eh, nyame yɛ adom a next month February 2nd ɛna transfer no nso bɛyɛ which is the winter transfer mm-hmm. ɛno ti other teams n'ani abere eh, going for some players wɔn sɛ duru saa abere yi a na kyerɛ sɛ teams no ani abere sɛ wɔn hia replacement ntɛntɛn because baabi wɔn ato kuro da hɔ ɛno nti this winter no FIFA ɛne ada UEFA mo de ato hɔ sɛ wobɛtumi ato player de atwa to kuro no a aba bɛda hɔ nti prof na deɛ ɔkɔ ba Chelsea nsɛm wɔ ha Bayern Munich the same thing okay. Barcelona Real Madrid nti transfers no deɛ ɛnɛ ɛɛ yi wɔ fie ni firi a wayɛ big mistake because nsɛm pii na na ɛba for the first time. Okay. Meda ase paa eti meba sisi a. Are you ready? Are you ready? For the thousands in attendance and the millions watching around the world, ladies and gentlemen, uh, get ready to rumble! Ok, enti yɛnka nkurɔfoɔ akurasi na yɛnka tie leaders no nso hɔ na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma nso ɛrekɔ. Enti nsɛm ntɔ so yie pa leaders update no ɛno nso yɛde pa na nneɛma nso atumi akɔ yie. Enti ADB on Facebook no ɛyɛ My Liberty FM on Facebook mepatwo pii ɔso wobɛtumi akɔ na wakɔhwɛ show no na nneɛma nso atumi awie pɛnto kɔ Facebook a na wɔpa hyɛm ɛyɛ My Liberty FM on Facebook My Liberty FM on Facebook na wo so watumi abɔ ahyɛm kama na watumi adɔ no show no na kyɛ sɛ wo so watumi comment nso watumi na ba wode comment ɛba no na kyɛ sɛ wo hyɛ kama na wo like kama na show no nso atumi afa ntɔmɔ nso atumi kɔ ntom a na biribi nso atumi awie pɛn ɛnti wobɛhyɛ na walike na woto comment aba wotumi sɛ yes nneɛma nso bɛtumi akɔ yie paa na biribi nso atumi awie pɛn ɛnti ɛne bi yɛnhyɛ ase on facebook ɛ satefa toto so na yɛnhwɛ sɛ nneɛma nso ɛkɔ ɛwɔ dwuma no so a ɛnyɛ nsa nketewa anɔpa mesi so no ma na ɛne deɛ awie no ma me nsa nso mfa ntotwa mfa mɔ sɛ ɛne sɛ wohwɛ a ɛyɛ UEFA Champions League no nyame yɛ ntoma ɔkyena ɛna kyɛ sɛ yɛbɔ ɛsɛ group games na ɛnso atumi awie na ɔkyɛ sampa yi a atene ɛbɛtwa atene bɛtumi agyeta wɔkyɛ big big games ɛna ɛwɔ hɔ ɛto wɔn ɛna sɛ sɛ automatically wɔn nso ɛtumi ɛqualify ɛnso akɔ ɛkyɛ sɛ round of 16 na sesia no ɔn sɛ this ɛyɛ format ɔmo yɛ sɛ ɛne teams no ɛwɔ sɛ ɛtim nyɛ ɛyɛ teams a ɛmaako maako ɛnwɔtwe yɛ ɔmo nso pɛ timi aqualify ɛno yɛfrɛ automatic qualification ɛte sei ɛna ɛsɛ teɛ na afei deɛ ɔmo de survey ɛnso atumi aba ɛti survey nsɛ na ɛsɛ teɛ Arsenal ɛnɛ deɛ ɔmo na ɔmo de kan qualify ɛkɔ round of 16 ɛti first ɛyi teams no Arsenal ɛde kan qualify wɔkura 100% a sɛ wɔtumi qualify Bayern Munich ɛnso atumi qualify ɛnso kɔ round of 16 na teams a ɔmo aka nie yɛsɛ Liverpool team no ɛkɔ 90 94 ɛyɛ 0.5% sɛ ɛyɛ Liverpool team ɛnso pɛ tumi aqualify ɛnso aka top 8 teams no yɛbɛnya team a yɛfrɛ Real Madrid ɔmo nse ɛnɛ sɛ yɛ sofe ɛnɛ sofe tumi to dwa no Madrid nyame yɛ ntoma before ɔkyerɛ game no ɔmo kɔ 84% sɛ ɔmo nso pɛ tumi aqualify akɔ top 8 teams a ɛnso team a yɛfrɛ MC Barca na Barca ɛda ninth Chelsea ɛda eighth nanso sɛ yɛ compare games a anaasɛ game a team a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Barca ɛbɔ ɛne team a yɛfrɛ Chelsea ɛbɔ a ɔtem sɛ Chelsea dena no ɔden Chelsea ɛkɔ away against Napoli ɛna bɔbɔku a yɛfrɛ MC Barca ɛbɔ against Copenhagen wɔn nyinaa kɔ 13 13 points eti on ratio. On paper, wotumi sɛ Barca ɛyɛ favourite and team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Ɛti Barca team no ɛkɔ 79.8% sɛ ɔmo nso bɛtumi aqualify aka top 8 teams no. Yɛbɛnya team a yɛfɛ Man City, ɔno nso kɔ 60% a ɛyɛ Paris Saint-Germain, ɛyɛ PSG, according to two survey, na ɔmo nso kura ɛyɛ 53.7% a sɛ ɔmo nso bɛtumi aqualify. Ɛyɛ Tottenham ɛnso ɛwɔ kyɛ sɛ Tottenham ɛwɔ first eight. Mmerɛ mmerɛ mu kase mpempe deɛ, Tottenham ɛwɔ first eight no, nanso mansa ɛyɛ game a Tottenham bɔ ɛyɛ big game yi paa. Ɔmo nso akura ɛyɛ 51.3% sɛ ɔmo nso bɛtumi aqualify. Atletico Madrid nso ekura ɛyɛ kyɛ sɛ 48.8% a sɛ ɔmo nso bɛtumi aqualify. Ɛyɛ team a yɛfɛ Sporting Lisbon ɛkura 73 37.7%, 37.7% sɛ Sporting Lisbon nso bɛtumi aqualify akɔ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ top eight. Chelsea masa nkyɛn koyɛ nkyɛn pota ɔpanin yɛ fɛ Liam Rosenior a Nyame yɛ ato wɔ kyerɛ saa game yi, ɛyɛ goals ɛna wɔn sɛ wɔkɔhyɛ. Ɛti Chelsea ɛnso advantage a Chelsea ɛwɔ, wɔtɛm sɛ yes, ɛnyɛ asan ketewa na Chelsea ɛkura 36.9%, Newcastle United ɛkura 26% a yɛbɛnyɛ Atalanta wɔkura 13.4%, yɛbɛnyɛ Juve ɛkura 6.8% a Inter Milan ɛkura 6.3%, ɛna Borussia Dortmund ɛkura 1.2%. Ɛti wei ɛyɛ on percentage ɛyɛ team sɛ ɔmo yɛ like sɛ ɔmo nso bɛtumi aqualify ɛnso aka top ɛyɛ teams no sɛ bɛyɛ playoff, ɔmo nso ntumi nkɔpɔ bi ɛwɔ UEFA Champions League. Na meyɛ atom a wɔkyena ɛna games no ɛnso mpɔna wie, ɛti yɛ pɛ so sɛdeɛ nneɛma ɛnso bɛtumi akɔ. Ɛti ɛdwi fɔ ne nso nto sɛ na yɛnso sɛdeɛ nneɛma ɛnso bɛtumi awie pɛn na pepɛ ɛnso mfa to pa ɛnso ɛmfa ɛwɔ ntoma so. Na maame nkɔ na yɛnso ɛyɛ kyɛ sɛ Europe a ɛyɛ top five ɛyɛ teams no, ɛnɛ sɛ wɔn players a this season ɔmo nso open play chances a ɔmo nso ɔbɛtumi acreate. Na afei abɔnten a yɛfrɛ Kylian Mbappe, akɔda ne wɔ form puta na ɛnɛ sɛ kɔ top five ɛyɛ league a ɛyɛ kyɛ sɛ wɔ asase so a ɛyɛ Premier League no, wobɛnya ɛyɛ La Liga, wobɛnya French Liga, Italian Serie A, ɛna German Bundesliga. Ɛnɛ sɛ ka all this league nso bɔm a, yɛsɛ this season ɛyɛ bi a wɔatumi create chances a wotumi sɛ chances bɔsa wɔnyɛ create pɛ atena kasa wobɛte ɛsɛ goal. Na abante a kyɛ sɛ fɛrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Kylian Mbappe si akan ɛtɛmɔ tim a yɛfɛ Real Madrid, ɔmo sɛ den sɛ sɛ akwata no yɛ adwuma. Wotim sɛ adwuma akwata a yɛfɛ Kylian Mbappe ɛnso atumi yɛ no ɛnso ani ɛyɛ 50 times a ɛna Bante ɛnso atumi yɛ a ɛnya nsa ketewa. Yɛbɛyɛ Bante a yɛfɛ Charles Osekan ɛtɛmɔ Atalanta den sɛse sɛ yɛcreate chances na wotim sɛ chance no ɛyɛ crucial pɛpɛ adeɛ din aberanteɛ create wɔyi defenders afa akɔre goalkeeper masa ɔbɛte is goal tere kasa ɛyɛ 44 times. Ɛna den sɛ aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ Charles D ɔnso tim demo tim a yɛfɛ Atalanta, Michael Olise ɛsɛ ka demo tim a yɛfɛ FC Bayern Munich. This season akɔtawe bɔɔl ɛnyɛ nsanketewa o, akɔta yi gye bɔɔl ɛwɔ ntɛntɛn wɔ kyɛ sɛ line ne so na ɔda no pɛgya ne ti a na satena nso pɛtɛmi yɛ so. This season wɔyɛ 43 times. Lamine Yamal, FC Barcelona akwata yi so birim sɛ kwata a yɛfɛ Lamine Yamal den wɔbɛte Lamine yɛnyɛ wo deni woyɛ boy sɛ sɛ Lamine sɛ yɛmfa ntotwa sɛ ɛsɛ stɔbɔ wɔgyan ɛti wobɛtwe Lamine Yamal atwetwe ɔɔto na sɛ game ɛbɛkɔ so na Lamine Yamal ɛgrant interview sɛ sɛ wɔsane mu nyinaa wɔsi wɔgyae, ɛti wɔyɛ kyɛ sɛ born again. Ɛti Lamine Yamal kwata wɔ this season wɔn nso atumi 42 times a anim nso atumi akɔyi pansi akan atumi FC Barca, na Bruno Fernandes esi akan atumi Manchester United. Nneɛma nkɔ yie mfa wɔn team a yɛfrɛ Manchester United na aberanteɛ frɛ Bruno Diamasa akwadaa ne nko ata Manchester United team no nso deɛ si akɔnkɔn ɛna sɛ wɔte Manchester team so nam kyɛ sɛ wɔte nam ɛkreti chance this season ɛyɛ 42 chances ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ sɛ Bruno Fernandes nso atumi akreti onye kreti a ɛyɛ goal na sɛ atena kasa yɛpɛnya mbadakɔ aberanteɛ a yɛfrɛ Nicolo Barella ɛsɛ kɛntɛma Inter Milan ne dɛn ɛyɛ 41 aberanteɛ fɛ Jeremy Doku ɛsɛ kɛntɛma Man City ɛyɛ 39 times a ɛna this is aberanteɛ no ɛnso atumi ayɛ yɛpɛnya aberanteɛ a yɛfɛ Romano ɛyɛ Schmidt ɔnsɛ kan ɛntɛma Werder Bremen ɛwɔ German ɛyɛ Bundesliga ɛyɛ 39 times ɛna aberanteɛ ɛnso atumi ayɛ ɛna Vinicius Junior ɛsɛ kɛtɛma Real Madrid ɛyɛ 39 times a ɛna this season aberante a yɛfɛ Vinicius Junior ɛnso chance created a ɔnso atumi ɛtɛm atem a yɛfɛ Real Madrid. Ɛti wei ɛyɛ kakra fo pa bɛtɛ wɔ asɛm no ɛnso deɛ to dwa ɛwɔ dwumadeɛ so a ɛnyɛ nsa nketewa kra na memfa nto dwa mfɔmɔ sɛ afi keepers no ɔmo nso adwo ɔmo bɔ bɛma ɛsɛ wɔne ɛnsa wo ka kyɛ koraa na ɛne deɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ keepers a wɔn wɔ Premier League no mu a, in terms of clean sheet o, ɔmo yɛ adwuma pa. Ɛnɛ aberante a yɛfɛ David Raya ɛnso atumi akɔ 11 games a na sɛ clean sheet ɛna this season aberante yɛfɛ David Raya ɛnso atumi akɔ ɔbɔ adwuma ɛdɛm atim a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛtim a yɛfɛ Arsenal. This season akɔtare bɔ adwuma sɛ ɔda goal post na kyɛ sɛ yɛbɔ game no wie so wɔn concede 11 times a ɛna this season aberante nso atumi akɔ. Yɛbɛnya Robert Sanchez, ɛyɛ Chelsea goalkeeper, nso atumi akɔ 11 times a yɛbɛnya Jordan Pickford nso atumi akɔ 9 times a yɛbɛnya aberante a yɛfɛ Gianluigi Donnarumma nso atumi akɔ 9 times. Eti David Raya 11, Robert Sanchez 9, Jordan Pickford 9, ɛna aberanteɛ fɛ Donnarumma nso atumi akɔ 9 times a this season ɛwɔ Premier League no atam sɛ mɔdebɔ no nso atumi kɔ nka yie paa. Eti wei nso kakra ɛfiri Premier League ma nso ba ɛna mete wɔ asɛm nso te yɛ atotwa ɛwɔ dwumadie so ɛnya nsa nketakra na ɛnɛ abɔnti a no so panin a yɛfɛ Marcelo ne ba na akwatawe no ɔtem sɛ akwatawe ɛwɔ future, ɛnyɛ future ketewa na akwata ɔpa siakan ɛgyema Real Madrid na akwata nso pa nkakra nkakra wɔn nso ɛreba bɔɔl akwata ne mpia. Ɛne yɛfrɛ no ɛkyɛ sɛ Enzo Alves akwata nso atumi asa professional contract ɛgyama team a yɛfrɛ Real Madrid a nneɛma nso pɛɛ bi akɔ yie. Ɛti wei ɛyɛ Marcelo ne pa ketewa kwata ketekete nwura mu ehia bɛn ɛna ɛbɛto saa nkwata wei ɔn kyɛ sika deɛ ɔmpɛti sika sɛ ɛnyɛ nsa nketewa koraa. Ɛti aberante a anaasɛ kwata a yɛfɛ Enzo Alves, aberante fɛ Marcelo ne ba no nso atumi akɔsan contract a Nyame yɛ adom ɛnkyɛn wɔbɛbɔ adwuma dɛm a yɛfɛ Real Madrid na pepe nso atumi akɔ yie. Wei nso kakra ɛfɛ ba mete wɔn asɛm nso te totwa ɛwɔ ntoma no sɛ next one fɔto so na yɛnkɔ no saa na meka kyɛw sɛ ɛne sɛ wokɔ Germany a, Germanfoɔ se Nyame yɛ adwuma du ɛyɛ World Cup nkyɛn pɛɛtumi yɛn ntotwa no ɔmo nso mo kɔ apan na Germanfoɔ nso ɔmo dwa ɔmo sɛ dwa ɔmo dwa yɛn sɛ yɛntwe yi a ɛnkyɛ sɛ this World Cup ɛba bɛtotwa no ɔmo nso pɛɛtumi aban kɔɔto ɔmo nso bɛtɔ mo ho ɛnso tumi na fi World Cup a Nyame yɛ adwuma a na sɛ June ɛbɛtɔ dwa ɛnso ma yɛfɛ USA ɛyɛ Mexico ɛnso ne Canada adan a ɔmo se kyɛ sɛ ɔman na ɔwɔ so ɛyɛ kyɛ sɛ World Cup no ɔnsɛm fata kyɛ sɛ ɔmo ankasa ntɔkwa ɛne patapansam ɛyɛ ɔmo dɛ ɛne ɛyɛ ɔmo yɛfɛ USA na USA fo ɛnso ɛyɛ patapansam bi ɛne ɔmo kɔman a yɛfɛ Denmark na Denmark no ɔmo kyɛ asase bi nso de afi ɛkyɛ sɛ Denmark fo nsam na obi ɛka ɛna an US mampanin ɛyɛ Donald Trump agyɛw yi deɛ ɛnyɛ ti a ɛbɛbɔ ɛnti ɔno nso kyɛ sɛ wɔbu ntua akuna so kyɛ sɛ wɔsɛ wɔn te sɛ ɔtɔnko bi nnuapɛn kyɛ sɛ wɔbɔ mi mfii tɛ duku ɛna wɔtete ɔman a ɛfɛ USA ɛnti sɛ ɔmo Germanfoɔ kɔbɔ game ɛwɔ USA. Kyɛ sɛ ɛnyɛ yie sane sɛ ɔman no ɔmo kɔm no ɛnɛ fairness ɛnyɛ adwuma ɛwɔ that particular country. Eti afei na this story ɛnso ɛyɛ develop ɔman a yɛfɛ Germany. Ɔmo ani abere yie paa sɛ mpanimfoɔ ntena ase, FIFA ɛne kyɛ sɛ ɔmo ka bi wɔm antena ase na sɛ USA ɛnkyɛ mo patapaa asɛm no a na meyɛ ntom a 2026 ɛyɛ di sɛ World Cup ɛyɛ totwa ɛwɔ USA no, ɔmo nso ɛtuma boycott. Wei ɛyɛ nsɛm a ɛfi ɔmo ɛfɛ Germany ɛfi nanso yɛ ba ɛna mete WhatsApp ɛnso deɛ totwa ɛwɔ ntoma no sɛ mekɔ so ɛnso de this story yɛbɛdi akyi na yɛhwɛ sɛ tenema ɛnso pɛtumi akɔ etuwei. Ɛyɛ nsɛm kakra ɛfɛ pa. Buga mepakyɛw bram kakra fo miɛ na yɛnti nkɔmmɔ kakra sɛ wohu tɛtɔ Facebook no so no. Yes, wei ɛyɛ Arsenal. Ɔmo se ade no ato. Arsenal fo se 1988 wei 1998 99 season ɔmo di second ɛwɔ league no so, ɛna 1999 2000 ɔmo di second ɛwɔ league no mu, ɛna the year 2000 and 2001 ɔmo di second ɛwɔ league no mu, ɛna 2001 2002 season ɔmo kye Premier League no ɛnsi ɔmo nan so. Ɛno ɛyɛ Arsenal. Na ɔmo se the year 2022 2023 ɔmo di second, the year 2023 2024 ɔmo di second, the year 2024 2025 ɔmo di second. Ɛti ade no ato. Wei ɛyɛ Arsenal. Yes, ɔmo bɛgye league no. Yes, league no ɔmo agye. Eti ɔmo si deɛ si 1998 99 ɛbɛsi the year 2000 and 2001 season a ɔmo di second second three consecutive times no, ɛna deɛ tɔ so fourth no ɔmo de kɔgye yɛ. Eti ɔmo si this season ade na to. Ɛno yɛ Arsenal. Wei na ɔmo de hyɛ ɔmo nkran. Oh yeah. Arsenal deɛ, ɛnɛ sɛ wɔhɛ deɛ ɛkɔ ne deɛ anka Liberty FM. Ato bɛti wọn sọ wɛ jersey na ɛhyɛ sorofoɔ na ɛ different from aseafoɔ no. O dabi, sɛ the same team kyɛ jersey ne yɛn Oh, fa the nka. same team, but wotwe players na ɛwɔ na difference wɔ mu. But still na ɛyɛ the same team. Arsene Wenger ne nye Mikel Arteta. Nti sɛ o Vera na ɛpa n'ani o ni so ɛ second party Vera na esu no. Roberto Perez na esu no. Ɛnɛ hwɛ o de aseɛ ɛnɛ ɔmo na ɔmo gyina gyina hɔ na ɛtum sɛ ɛnyɛ hu Gabriel Jesus deɛ na oye ɔpepa n'ano ɔno wɔn kɛ ha no kura mi sɛ odi Ghana ɛɛ esu kakra. Nti Prof, Arsenal de, ɔmo wɔ adwuma yɛ, ɔmo wɔ adwuma yɛ paa bɛ sɛnea wosi kan deɛ. Wei deɛ ɔn sɛ teams bi wɔ hɔ a sɛ wɔhwɛ scenario yi a ɔde ama yɛ a, anka ɛsɛ nka ɛ possible sɛ ɔmo tɛmɛ gye. Ɛwɔ football mu pa saa deɛ no ɛwɔ football mu. Arsenal last year efavour ɔmo sɛ yɛ a ɔhema bi wui ɛma mi de yɛ yɛ abesi so a nso. Anfa. Anfa. Ba wei deɛ, Wei asa aba. second second three wei times deɛ de deɛ. Motivate supporters. Ah. Motivational messages. Nti bɔ park no so ankasa deɛ. Ɛtu no gyi de wɔm. Oh, dabi dabi, me si City soja na wɔn bɛ gya wei kura wɔn de bi ba ba no. Oh. 4 point difference. Bó mo bɔ mo. Ɛsɛ wei ɔn sɛ Arsenal wɔyɛ this season a Arsenal so akɔnya sɛ wɔn tɛmɛ gye because wɛ Champions League kura yɛ nami adu ɛkyerɛ wɔn bɔ yi. O bɔ Kairat Almaty. Arsenal bi ma wɔn bɛyɛ six wowia ne Leeds United. Eti Nyame ayɛ wɔn adom paa na wɔn di agorɔ no o bisi afei deɛ mo ame ne deɛ bisi Arteta de later bɛkɔ. Okay, eti Arsenal ɔ ɛ basa wei nkura hyɛ mi hyɛ mu nkuran. Eti wei deɛ, this year deɛ ade na to, ade na ato, ade na afa ɛde ma Arsenal. Eti yɛhwɛ sɛ nneɛma nso bɛyɛ tìmi akɔ yie ɛde ma team a yɛfɛ Arsenal. Buga sɛ masa mo korɔkorɔ no dɔn last year yɛnya record bi ɛtoɔ, nanso mo tena saa yɛ mmatara ma kɔ nneɛma nso ntumi amfa. Eti sɛ mo nim na mo base on this record a na Chelsea fo nso record bi ɔmo nso this year wɔsɛ tumi fa no ma team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Tɛmɛtɛ sɛdɛ nneɛma nso pɛ tumi ɛkɔ adb fa ne so nto so ɛ na yɛnkɔ bisa no yɛhwɛ ɛyɛ sɛdeɛ nneɛma nso pɛ tumi akɔ ɛwɔ twumadi so transfer center. Eti mepatɔ ɛbuga wei ɛwɔ mu ana ɛwɔ ɛka wo deɛ no ho. Yɛnkɔ ho. Ok, enti yɛnhwɛ na yɛnhwɛ sɛte nneɛma nso bɛtumi akɔ. Ɛnɛ tim a yɛfɛ Aston Villa sɛ yɛmfa nto dwa sɛ ɛnɛ yi ɔmo ne ɛbɛ yie paa. Ɔmo kɔto ɛfɛ ɛyɛ Juve na aberanteɛ fɛ Douglas Luiz wobɛka yi a ɛyɛ last week meka kyerɛ sɛ Chelsea na ɔmo interest ɛwɔ this guy nanso ɛne Aston Villa nso apɛkyɛ ɔmo aso interest sɛ nyame yɛ atoma this guy ɔsi akan ɛde ma ɛyɛ Juve ɔmo nso ɔmo nsa pɛ tumi aka aberante a yɛfrɛ Douglas Luiz aberante ɔnfa life ɛni agorɔ na wotwe na bɔdi sɛ nwi no a masa prayer paa wei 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 nkɔ Ghana hanom a ɛka na bɔ nsɛnkware rasta ɛka rasta ɔbɛtwa no ɛnyɛ nsa ketewa nso tumi sɛ yɛ faman ɛti Douglas Luiz asɛm fi a ɛne abɛsɛ ne nsa ɛpɛ tumi aka next one ɛti pefa to so ɛ na yɛnkɔ anim ɛwɔ dwumadi so na pepɛ nso tumi aka nyame yɛ ato a big game ɛbɔ so wɔtena ɛyɛ Chelsea against Napoli masa game ano bɛyɛ hye yie paa ɛti yɛbɛtɔ sɛ deɛ nneɛma ɛnso ɛpɛ tumi akɔ Kevin De Bruyne Wei ɔyɛ former player ɛde ma team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Wɔse wɔkyena wɔkyena ɛwɔ Naples. Wɔse ɔmfa Chelsea fo nti akoro yɛ Rosenia ɛse wɔkyena gye sɛ kramontu a efewura pɛtam ne baage etu wɔkyena game no ɛnso bɛntumi atɔtwa kama na pepɛ ɛnso atumi awie pɛ etu wei ɛyɛ wɔkyerɛ big game a ɛwɔ UEFA ɛyɛ Champions League no ɛbɛtumi atotwa nso Napoli nso so Chelsea anke Napoli no na pepe nso kyerɛ pɛ next one ɛde bi fɔto so na yɛnkɔm sa mepatwo wei no wɔkyerɛ bɛyi so ɛti fa next one to so ma me na yɛnhwɛ sɛ te ɛnema nso pɛtumi akɔ Manchester United ɛgya nkumu kyɛm papa ɛna aberante a yɛfɛ mpatwo dogu ɛwɔ form na n'aberanteɛ gye bɔɔl da ne ho mfeefeɛ na tim sɛ ano ɔden paisot na ɛna aberanteɛ ɛrekɔ fie wakɔpira wɔnyɛ hamstring injury ɛti ɛyɛ 10 weeks ɛna aberanteɛ a yɛfɛ mpate dogu ɛnso ɛtumi kɔ ɛti aberanteɛ kɔtena fie ɛti Manchester United ɛna akɔda yi ɛwɔ form na nso ɔkɔpira ɛnɛ Francis na sɛ marketing manager wɔsɛ atena hyɛ no yie paa sɛ sɛ ɛba sei a ɛwɔ sɛ players biara nso tumi available nso tumi de ma wo nanso aberante key player wɔkɔ pɛrɛte mu team a yɛfɛ Manchester United no ɛyɛ ade a ɛpɛ ha dwen yi paa enti Pɔte Dogu nso nya kɔpra ɛyɛ 10 weeks ɛna aberante no kɔ wei ɛyɛ kakra ɛfiri paa mete ho asɛm nso te totwa ɛwɔ dwumadi so a ɛnya nsɛn nketewa koraa ɛtui ɛyɛ kakra ɛfiri paa na team a Yɛfrɛ Paris Saint-Germain na Paris Saint-Germain de ɔmo ne Barcafoɔ de ɛm sɛ yes ɔmo atamfoɔ no ɛnyɛ ansa nketewa na ɛne report ɛba sɛ aberante a yɛfrɛ Joe Fernandes ɛna aberante nso atumi akɔmplete ne move a from team a yɛfrɛ FC Barca ɛyɛ 18 good years ɛna akwadaa wɔ ɔkɔbɔ adwuma Ɛtɛm atim a yɛfrɛ Paris ɛyɛ Saint Germain na nneɛma nso atumi akɔ yie eti ɛntɛ wopɛ mu akwata ketewa bi na ɔbɔ ntoma tumi apue agya yɛfrɛ Joe Fernandes a ofi MC Barcelona ɛna wɔn nso tumi kɔ a ɔkɔ bɔ adwuma nso dɛm hɔ wei ɛyɛ kakra efo pa kyɛ sɛ mi gyagya mu pɔmpɔntwe nso dɛm hɔ ɛwɔ dwumadie so ɛnya nsa nketewa buga hwɛ tv nso ma mi mepatwa ho deɛn. Eh, mehu sɛ nsuo ɛsɔne eh, mhm. ɛfiri Liberty dan bi apampam ɛgu fam. Amanfoɔ dwane. Yes, amanfoɔ dwane wɔ ho. Ayerɛ hɔ. Na yɛntwa mfonyin mfa kyerɛ mu a wɔtie radio ne. Ayɛ eh, Spotify company. Yes. Na Barcelona. Okay. Ɛyɛ Spotify company wɔn nya nwie. Ɛna wɔn se ade no wɔsɛ yɛ ma ɛyɛ supporters ba wɔsɛ ekosi akan wɔ hɔnom. Na ade no buga ade no nwunu papapapapa na no game a wɔn bɔɔ yɛ. Sɛ adan kɔ ha wɔn nya nwie yɛ. Wɔn nya nwie. Wɔn nya nwie wɔhwɛ baabi nsuo no koraa sɔne gu na wɔtum sɛ yɛ nya nwie. Oh, o deɛ too much. Ɛha adwene. Ɛba ne saa ɔma nkurɔfoɔ yɛ nya. Oh yeah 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 yeah. Because sɛ beginning no ɔn sɛ ɛso paa so ɔmo wie a bɛ yeah bɛyɛ kama stadium ɛwɔ Europe bet ɔn sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛfa nipa no kakrakra. Yeah. Na nka eduru sɛ ɔmo yɛ kɔ ara nka ɔmo trɛ. But I think sɛ there are certain ntokuro bi wɔ ɛm sɛ ɔmo nya ntua yɛ. Ɛna ɔmo kyɛm sɛ daa ɔmo game no ɔmo ne yɛ Oviedo bɔ yɛ no. Yeah. First half no kɔ na ewie second half no deɛ na ɔmo si yɛ keka nye nsuo ketewa. Nsubira no bi ɛtɔɛ no. Yes nti. Wei deɛ menim deɛ mpanimfoɔ bɛka afa, but sɛ na teɛ very bad. Ɛha adwene. Wotumi sɛ asɛ hɔ no koraa te space ɛdɔw no so paa. Yeah, nsuo ni furo. Sɛ kɔgu baabi na ɛsɔ ne ba. Ɛn sɛ ɛtɔ yɛ na ɛkɔtaa baabi. Ɛna ɛpɛ ɛn sɛ nsuo deɛ taa baabi ɛna ɛpɛ baabi ɛpɛ na sɛ ɛtɛnɛ. Tokuro na ɛdɛm na kyɛ sɛ. Ɛna wekura like sɛ epie bɛgu ɛfam ne sa wekɛ bɛka top obetumi ha adwene. Na kɛ ɛka top na kɛ ɛsɔne ko ko ko. Ebetumi ade na wɔde yɛ no ebetumi kɔ ama raste. Kɔ nsuo mu na egu hɔ kyɛ na ɛnyɛ space bi ana ɛno ayɛ na ɛsɛe adeɛ nti ɛwɛ deɛ mpanimfoɔ mo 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 ni mo la pɔta mo nye ho adwuma. Yeah yeah alan sɛ baasa fana kɔ so mo nya abotire. Na wɔsɔ mo nya abotire na. Mo si aka wɔn ju asɛm bi ɛni hɔ. Yeah. Because Atletico Madrid fo yɛ the same thing, Hotspurs the same thing. Yeah. Real Madrid mpo wɔn stadium wɔn si wɔn kata so nya bɛtɛ wɔn maa abere kò si aka wɔ baabi sese ne ma yɛ sorted o ti ase. Kɔsa aduru nya nye nwie yɛ a na yɛ ɔdun sɛ ɔbɛma nipa abɛ mu a, prof, who knows, ebi kura wei kura cost betuma ba o betuma ha adwene. Biribi abetumi asi, but wo wie a ayɛ sɛ dan sɛ ekura sɛ ɔte mu wote dɛm na sɛ wosi a wobrɛ, but sɛ wonya ntu maa mu a yes wotumi nya ahoɔden si ne ntɛm. Ɛmɛ wɔne bere because wopɛ ntɛm akom na wosi dan na sɛ wonya nwie na wokora baako mu sɛ ma mentu nkɔtena mu na menyɛ no kakra nkra, ɛbɛtumi de bɛyɛ 50 years na dan no nwie. Manya nte baako ma ɛnyɛ hwee. Eti Camp Nou na yɛ big one paa, ɛso paa, bɛfa nipa pii, nti prof, wɔn nya abotire kakra kɔ wei sɛ wode bɔ Champions League paa na ɛyɛ no muguaseɛ o, ɛyɛ no muguaseɛ. Kɔmɔ ho pictures bi asɛ nkɔfo bi ayɛ picture bi a. Yɛ ɔma baako bi na. Ɔmo buru nso wɔ park no so, nti basafo mo ana mo pɛ mo ana mo de mo ato ase. Ade ne ha adwen. Nkɔfo nyɛ wɔn bɛsrɛ mo. Ɛha adwen paa. Kɔsamanfoɔ ɛɛto wɔn die mu no. Na mo deɛ de nsuo fi mu sɔne gu fam because sɛ Manchester, the same thing, Sir Jim Ratcliffe, the same thing happen yɛ amɛ no no ɔyɛ fast ɔbɛyɛ because asɛ hɔ ni adɔso. Barca big club, Barca so n'akyitaafoɔ dɔɔso. Nti ba ne saa. Na baabi a ɔmo kɔ ne mmoa ɔmo ana saa mu dwi hɔ. Ha obi ani hɔ. Na ha obi ani, but beginning no deɛ ɔmo yɛ no sɛ ɔmo nfa nipa ma no nyɛ ma. Kakra ka na bɛfa, but na ɔmo menyɛ sure sɛ na ɔmo nim sɛ nsuo no tɔ a ebetumi aha ɔmo saa ɛna akɔfa effect aba. Nti wei no menya pa meka sɛ kɔ ɔmo nsa nkɔ ɔmo akyi nkɔ ɔmo nkyi kɔ na nkɔ ɔmo nyinwie. Ɛha adwene. Cause ntokuro na nsuo no firi mu ba no deɛ wotu asɛ kyerɛ sɛ polytank na ehwie nsuo gu na gu fam ba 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 ba, too much. Ɛha adwene. Too much. Okay, buga wa mi na wase. Eti ɛno ɛyɛ kyɛ sɛ Spotify Camp Nou, eti ba Facebook na bɛhwɛ otimi sɛ Barcelona ɛyɛ ɔmo stadium na nsɛ ɔmo yɛ ya, eti yɛde bi mpakyɛw ayɛ atwa na afa to so kamakama na yɛnhwɛ sɛ deɛ nneɛma sɛ kɔ, nti yɛn no nko wɔ adwuma kama fama mi, eti otimi sɛ atena ha adwene nsuo kyɛ sɛ nsuo no tene tatatatatata, nsuo no ɛtɔ nsuo brane yɛ kyɛ sɛ dante ɛtɔ Barcelona kurom hɔ nsuo no a ɛtɔ yɛ no oh, na ɔhwɛ Spotify campaign no nsɛ yɛ a kyɛ sɛ ɔmo yɛyɛ no a atene nsɔne nsuo no kyɛ sɛ tatatatata nsuo no tene ama amanfoɔ supporters amanfoɔ dwane oh, amanfoɔ mmea kyɛ sɛ ɔmo mmea mmiam Ɔmo akɔgye ɔmo suit ɛwɔ Sames boutique kama na ɔkɔhwɛ bɔ a na kyɛ sɛ nsuo nso nsuo egu nso tatatatatata. Adene ha adwen, adene ha adwen paa, eti ɛyɛ nyina basafo deɛ no nso ɛ na yɛmfa nsi na buga ɛnyɛ enough time na ɔmfa ɛkyɛ sɛ ansa no ɛnso ɛmfa mmerɛ na yɛhwɛ sɛ ɛdɛm ase after 10 na ɛyɛ transfer center, ɛkyɛ sɛ winter transfer sɛn ɛna ɛse kɔ na yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma nso bɛtumi awie pɛ a ɛnyɛ asɛnketewa koraa bu ga tii. Yeah, professor. Bɛn yɛntia nsɛ sɛ. Sure. Prof, nipa baako na ɛde two questions baayɛ. Ɛno nti ɔsɛ ma obisaa sɛ asɛ biribiara sɛ coach elose three matches a na yɛasake no, bɛn na management no deɛ na ɔmo. Professor, team deɛ, coach nko ara ntumi nyɛ selection of players, ɛnyɛ recruitment. Management ka ho, mpanimfoɔ ka ho, because Ghana ha, prof, sɛ wogya coach nko ara sɛ ɔno atɔ ne players a, wobɛto ani no na akɔfa nsɛm pii. Nti yɛ sɛ wo ne management ka bom na players no bɛ wie a, afei ne yɛde adwuma no ahyɛ players no ama wo sɛ yɛne wo na ɛka bom na mmom kɔ ne fam kɔyɛ adwuma. Pàtó atɛrɛ mi kɔ management ɔne coach, ɛno nti no sɛ wokɔ na dɔm kɔyɛ adwuma no sɛ ankɔ yie a, wo a wode mmɔfra no kɔ akɔyɛ adwuma no wɔntumi anyɛ successful a, yɛbɛsake wo because nipa no deɛ wama wo deɛ ɔpɛ nyinaa awie, nti deɛ aka no resource. Nti da biara ɛno nti na ɛyɛ na ɛba ne saa a ɛsake kɔ. Coaches deɛ, yɛse coaches are hired to be fired. Yɛfa wo nnɛ. Ɔkyena ebetumi apam management deɛ obetumi atena wei akan bi ne odo toyɛ a wɔn afa players ahodoɔ bɛyɛ deɛ hɔ coaches afɔ wɔn nsɛm akɔ bɛyɛ deɛ ɔbɛt. Liberty FM. Odo toyɛ ne ɔkan bi de gu so hɔ nti management deɛ prof wɔn ka bɔ mu yɛ deɛ wɔn yɛ wie a na wɔn akɔtena akyire na coach de players ne kɔ de wɔn kɔ na ne successful a ne apam ho. Eti ɛno sa na ɛboa na. Ɔno deɛ baabi a saa na ɛteɛ hɔ. Ɛnɛ sɛ ɛ ɛ. Eti sɛ ɔba yɛ ne ɔka bɔ management players. Ɔmo ɔmo na ɛka bɔ mu. That's how it is. Basa nko yi a ne yɛ sobo na abɔ wo nko a. Ɔno yɛ awɛ coach na ɔmo yɛ awɛ ti team bi wɔ hɔ a ɛti na nansa has fɔ mpanyinfoɔ no bi abere ani abere sɛ ɛni edi do ɛma no ɔmo ne ntena ɔmo nkɔhwɛ ɔmo yɛ adɔso a na ɛhwɛ akyi ahwɛ sɛ nkurɔfoɔ bi na ɛto players ma coach ne nti a ɔntumi nyɛ successful na nti gye sɛ kyɛ nye team biara na prof ɔmo kɔ ɔmo akyi kɔyɛ management ebu a coach naa ne apam no baabi a na adeɛ no nso sɛbi aporo afiri toɔ ɔte aba akɔhwɛ soro no ana ɛmporɔ nti wodi agorɔ a management no bɛtena hɔ atena atena na coach no bɛyɛ 20 na management de gu so wɔn na ɛdi saa sɛbi ɛnneɛma nsɛm fata no. Okay. Ɛnna ɛna ɔsɛ ebisa sɛ goal line no. Yeah. Ɔsɛ sɛ bɔɔl no tra ɔsɛ tra. Bɔɔl no tra ɔn sɛ goal post yɛ twɛ line wɔ hɔ nom ɛna the the goal line technology no yɛ ho adwuma no sɛ ɛtra ɛɛ ebi antra line no na referee no kɔ di goal a ɛdeɛ na yɛde yɛ that referee no. Oh prof sɛ wohwɛ fifa rule a ɛfra de sɛ whole ball rule. Mm? Whole ball rule. Okay. Na sɛ bɔɔl no nyinaa mm -hmm. yɛ ho mmara hɔ na mmom bɔɔl prof yɛ bɔ no sɛ bɔɔl no mm -hmm. ne nyinaa tra tra line na line na asɛm biara ni hɔ mm -hmm. na mmom sɛ yɛbɔ no sɛ emu kyɛ mmienu ɛbɛda mfimfini ɛfa asɛ awura po no yeah. ɛfa pia abɔnten a ɛnyɛ goal na mmom sɛ referee no obi ahu sɛ atra line na sɛ ahyɛ na wafiri anyɛ a ɛno deɛ ɔsanse no hɔ. Ɛno ɔmo panishe referee no. Ɔmo panishe referee no. Ba goal de deɛ gyina. Goal deɛ bɛ gyina yɛ even mpo no ahyɛ no sɛ obi anim sɛ ahyɛ. Mhm. Eti okɔ a yɛbɛsa apɔnhyɛ obi sɛ deɛ bɛ nti na wanyɛ because obi ahu sɛ clean goal. Mhm. Because yɛ referee bi ama player red card pɛn red card no kɔ mpanimfoɔ no ɔmo hu ni sɛ referee no red card no enyina. Mhm. Nti saa no saa red card yɛtwam. Yɛtwam. Ba sɛ yɛmfa sɛ bɔɔl hyɛ yi. Goal no bɔɔl no ɛhyɛ yi. Ba referee no anyɛ dɛ angye goal. Ba later wɔn kɔhwɛ mu sɛ bɔɔl no ɛhyɛ na referee no angye. Ɛkyerɛ sɛ yɛgye goal anaasɛ yɛnye goal. Yɛbɛgye goal. Dabi yɛapɔn bɔɔl no. Yɛapɔn bɔɔl no. Yɛapɔn bɔɔl no kɔ. O yɛapɔn bɔɔl no. Yes yɛapɔn kɔ. Okay. Ɛba ne saa deɛ a dabi. Wama no anyina wama no anyɛ goal. By punishment. But referee no ɔne ɛbɛ punish no. Sɛ de bɛntina bɔɔl no tell line ahyɛ na wankɔ ankɔgyeɛ. Ɛdi san team no a mm. team no a na ɛwɔ sɛ goal no mm. ɛgyina de ma no no yɛ a angyina mfa ma no ɔno no sɛ punish referee no a ɛmfasoɔ bɛ na ɔno ɔnya firim. Saa team no ankasa yɛtumi ama no 3 points per 3 goals. Yɛma 3 points. Bɔɔl no ahyɛ. Ahyɛ referee no adi nan. Ɛno nti yɛhu some certain issues bi happen wɔ meka La Liga bi mhm. wɔn kɔ show a player red card okay ɛma wɔn kɔ hwɛ mu no mhm. wɔn sɛ adeɛ kyeɛ na player no sɛ wɔde weekend na ɔsɛ ɛbɔ wɔn ba ne referee bɛyɛ 2-3 years okay sɛ de bɛ nti na player no bɔɔl na wahwɛ yie ɛ red card nti sɛ wɔn na nhyɛ a na sɛ ɔsɛ ɛnyɛ goal a team no yɛ ma no 3 points because bɔɔl na hyɛ ɛna ɔdi nan deɛ ɛsɛ ama problem sɛ wɔn wakɔ so saa de blender no nti wekɔ na ɛyɛ sɛ amanfoɔ gu yɛ protect nyɛ saa obi bɛ mmara bɛtumi ahyɛ ne nsɛm yɛ abo te wei deɛ ɛsi wɔ biribi ani a mm. sɛ nka sɛ yɛnte ho hwee o sɛ nka baabi a bɔɔ wei no kɛ sɛ nka mpanimfoɔ ka ho asɛm because ɛyɛ clean goal ɛna referee ndi n'ayɛ. Ebi wɔ nso a anhyɛ. Yeah. But referee no sɛ ɛyɛ goal. Mm. Ɛma yɛgye goal goal no gyina saa time no. Yeah. But ɛho nkyiniahyew ne nsɛnsɛm a ɛbaa wɔn ti no ne mpanimfoɔ se na sɛ abɔn yɛn nkɔhwɛ sɛ bɔɔl no ɛhyɛ anaasɛ ayɛ dɛn mm. anhyɛ a afei later on yɛbɛkɔ no na bɔɔl no anyɛ dɛn anhyɛ mm. ba referee gye goal ɛno sɛ ɛbɛn de. Yɛbɛ referee ni yɛbɛ ɔsɛ bɛnya problem saa. Eti sɛ referee nya problem a mm. team no a ɔnya die ɛ ɛ ɔyɛ victim of that incident nfa so bi ɔbɛnya firi. Ahyɛ gu. Liberty ɛhɔ na ɛhɔ na me ayɛ na sometimes me nhyɛra nte aseɛ no buga me ne wabɔ game mm. wahyɛ me but later wohyɛ ma me kɔ relegation right mm. wohyɛ ma me kɔ relegation yɛkɔhwɛ mu no yɛsɛ refi no wɔgye bɔ na bɔɔl no nyɛ goal but yɛpa nhyɛ refi no but me goal na wɔn hyɛ ma wɔn gye ne mm. agyina me kɔ relegation ɛwɔ sɛ mpanyinfo ɛwɔ saa game no yɛsa kɔbɔ no foforɔ bio na ɔwɔ sɛ ɔmo sa de saa bio because yɛsɛ bɔɔl no a ɔhyɛ mi no bɔɔl no a ɔhyɛ mi no mm. yɛkɔ nhwehwɛ mu no yɛsɛ ɛnyɛ goal referee yɛ mistake mm, na ɛnyɛ goal na ɔgye goal ɛna mekɔ relegation ɛna ɔmo kɔhwɛ mu yɛ investigation ho sɛ. Saa bɔɔl no a saa referee no gyee goal no, ɛnyɛ goal. But referee yɛ ma no punishment. Yɛ faane no, yɛ punish no bɛyɛ one year sɛ ma no ndi bɔɔl biom. But me me deɛ, bɔɔl no yɛ saa referee no gye a mo punish no no, wɔnya ho punishment no. Me me deɛ na agyina relegation me nkɔ. Nti gye sɛ wo prepare na wia next year na. Dabi dabi ɛwɔ sɛ ɔbɛn ma no fɔ. Dabi ɛdabi a ɛwɔ sɛ ɔbɛn no fɔ. Ɛnti na yɛ ana ɛtɛ dɔ bi ana ebi mu supporters ni bi wɔ hɔ a. Oh yes. Oyɛ ana ɔpɛ sɛ ɔhaw no because ade baako bi bituma mo awe. Yɛn fa sɛ Gold Stars ɛne Kɔtɔkɔ die. Kɔtɔkɔ saa bɔ wei. Ebi anka saa goal no gyina a ebi tuma Kɔtɔkɔ 3 points nye yizo. Saa bere nka gap koraa bɛn yes. Ɛti sɛ Kɔtɔkɔ antumi angye league no a there will be a day ɔbɛka sɛ saa 3 points na. Ɛna ama no anye league no. Yes. Nti ɛsɛ no wei sɛ yɛ akɔba no sei saa na obiara bɛka saa na obiara oh ansa biara ni o sɛ sɛ nka Kɔtɔkɔ bi a kɔ decide wɔ ha sɛ wɔn na ɛbɛgye league no a ebi a fan na me deɛ ma ne Kɔtɔkɔ the same point me deɛ ma lusi na Kɔtɔkɔ so ebi a goal yi ba yi a ɛna referee yɛ anye a anka ɔdi na Kɔtɔkɔ. Afei later on yɛkɔ hwehwɛ mu no mpanimfoɔ kɔtena ase wɔn diagnose goal no wɔn sɛ bɔɔl no ɛwɔ sɛ gyina wɔ sɛ ɛyɛ goal yɛ punish referee no 5 years ɔnni bɔɔl biem because that day no wanyɛ adwuma no yie but saa goal no deɛ ɛhyɛe but referee hyɛ nfa na. Deɛ referee bɛka na wɔm. Oh. Nti football no ɛtɔrɔ bi a emu ɛyɛ nti referee foɔ no deɛ mo pɛ a mo ni ne yie because ɛtɔrɔ bi a especially sɛ yɛ ba bɛ wie season na yɛ na ebi mu ɔyɛ because wohwɛ wohwɛ EPL yi a referee bɔɔl yi paa onum sɛ adi kɔhwɛ va ɔsɛmɛ nkɔ. Wotim sɛ team yɛ wie kɔhwɛ ne ɛho ntɔ yɛ ɔsɛmɛ nkɔ nti referee foɔ deɛ prof ɛtɔrɔ bi a one wo a wɔreɛ no ne yɛ ana ɛtɔrɔ bi akɔ ahɔ because bi ne sɛ bɔɔl yi ne papa ɔno ara referee ne papa nam a wɔpa akyɛw yi na ɛsɛ ade no ɛhyɛe bɛ referee no adi n'asɛ nyɛ nokorɛ nti saa bɛ nka me deɛ ma afa ho ayɛ dɛn agye league na nka Kɔtɔkɔ team no abɔ draw nti referee foɔ no mo wɔ adwuma prof so far two questions answers no no. Okay buga meda ase na mmom no eh, boa me na yɛnyɛ wei ho adwuma. Okay. Eh, good work travel consult. Okay. Wɔn nso wɔn de nipa etu kwan. Good. Sɛ akwantuo de buga. Akwantuo yɛ papapapapapa. Sɛ ebi se sɛ sɛ wokɔ Kotoka International Airport a amanfoɔ ɔmo kɔ ɔmo dɔso ɔmo ɔmo ba. Buga amanfoɔ tu kwan papapapapa. Eti good works travel consult buga. Good works travel consult. Yes. Good. Ɔmo ani bere abere sɛ ɔmo de amanfoɔ tu kwan no mesi sɛ ɔmo kɔ ɔmo ɔfis abuga amanfoɔ mo gu hɔ no sɛ Dubai ɔmo sɛ amanfoɔ ani abere ba Dubai ɔmo de amanfoɔ kɔ Dubai buga sɛ ɔmo pɛ Dubai a Qatar mm, na Qatar sɛ sɛ ɔkɔ Arabic countries na adwuma buru buga ɛnyɛ asɛn ketewa mm. Saudi Arabia buga adwuma wɔ hɔ ɛna Kuwait Nso buga first na amanfoɔ daadaa amanfoɔ oh. ɛne yɛde wokɔ a ɛne ɔmo no bɛdeda ɛnyɛ no korɛ saa nneɛma nyinaa buga yes wɔnyɛ travel ntɔɔ paa mm. ɛna yɛde wobɛkɔ si baabi basaa ba wei mu deɛ wɔn mo de wokɔ akɔma nipa papa ɛma wɔtumi akɔyɛ adwuma nyɛ sika gu bɔtɔ de bi aba fie abɛbɔ bra. Ɛyɛ good work travel consult. Good work travel consult. Yes. Ɔmo yɛ adwuma. Buka nyɛ asɛm ketewa. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɔmo de amanfoɔ kɔ Dubai, Qatar, Saudi Arabia, ɛna Kuwait. Buka adwuma no nie. Mhm. Ɔmo yɛ security guard. Okay. De ke gyina anim hɔ deɛ. Yes. Wo sɛ sɛ wokɔ a wobɛtumi security no paa. Ɛnya asɔre nsa bɛgu bo saa. Ee masa parkway. Ɛnyɛ adwuma ɛnyɛ adwuma de ni bia o. Wokɔ a cars na wobɛ arrange. Kyale parkway parkway park wɔ ha. Wei eh wei ba no wabie gate kakra bi. Oh, Wokɔ baabi mpo a yɛwɔ gate man. Yɛ ɔno wɔbie gate no. Ɛna wote hɔ. Ɛna wote hɔ wode ase cars ne ba. Ebi asɛ rest ebi asɛ company na wɔ a cars ne bɛwura mu a wɔbɛdare to wɔn hey o park ya saa wodeɛ ne park park nkoa parkway parkway nkoa. Eti wɔn de wokɔ. Na aviation loaders ɛyɛ de adeɛ. Ɛno na mi nhyɛ dɛ hu ade. Sɛ aviation yɛ ayɛ na ɛyɛ ewiem adwuma o plane plane adwuma aviation aviation yɛ ewiem adwuma nti sɛ wokɔ akɔyɛ adwuma airport. I think so. Yes wokɔ akɔyɛ adwuma airport. Eti wokɔ lodu wɔ airport buga te bia bɛ de bia wo plane Ghana how te a plane sɛ ne wɔ mu. Eti kɔkɔ yɛ adwuma airport yes aviation ɛɛ wɔn aviating loaders. Yes. Na ware warehouse workers mm-hmm. ebia company kakraka warehouse buka wokɔ akɔyɛ adwuma na mo hyehyɛ nneɛma mese menipa baako bi wɔ no adwuma mo yare sɛ ɔmo na ɔmo pake ɛyɛ Don Simo okay wow then Don Simo mese wanom Don Simo nafo nyinaa toro hɛ Don Simo ɔmfa nni agorɔ Oh, wow, wow, wow. Eti warehouse ɛyɛ workers nso ɔmo fa ɛna ɔmo fa cleaners ɛmaa ne mɛɛma. Okay. Cleaners mmaa ne mmarima. Yes. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛna ɔmo fa ɛyɛ bus drivers nti wokura license, wonim kaa twi a, ɛno nso buka wobɛtumi akɔ. Ɛna construction workers, ɛno nso bi a yɛyɛ kwan bi a yɛsi fie, wɔso bɛkɔ. Wonyɛ certificate ase bi a buka wɛmi bɔ yɛnyɛ certificate yɛ bi a wakɔ ss ɛna kɔfa hɔn hwan hɔn hɔn experience dabi, obiaa ebɛtumi akɔ. Yes, obiaa bɛtumi akɔ. Eti wɔnyame atom adwuma yi so no, buga ɛyɛ simple, sika kakra bi na wɔkɔtua na wɔn de wokɔ na wakɔ akɔyɛ adwuma. Na buga wɔn wɔ Kumase Anwonaga Junction. Yes, Kumase Anwonaga Junction ɛna ɛyɛ Good Work Travel Consult. Wɔn wɔ a buga wɔn bɔ adwuma yi paa. Mo yɛn fɛ wɔn ɛwɔ 0588 20 0 0588 number wei na nso nti ɔmo yɛ ho adwuma. Buga number wei nine. Yes, ɛyɛ mmienu. Tuma mi fɔ yi mɔ ɔmo 0598 66 17 18, 0598 66 17 18. Eti fasa number wei, 0598 66 17 18. Mebatɔ mo miɛnfɛ ɛyɛ Good Work Travel Consult na yes, adwuma ɔmo bɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɔmo Kumasi Anwonaga. Ɔmo no ɔmo wokɔ ɔmo a ɔmo nfɛliw, ɔmo nyɛ nkɔfra ɔmo gye wo sika akɔ akɔ ne basaa no. Ɔmo de ɔmo gye yɛ pa yɛde wokɔ ɛnkyɛn na wotwatwa mfonyini na wode sɛne sɛne, wode twatwa start na o guess guess na wo sɛ yɛ sisi a ɔyɛ bɔga. Enti deɛ ɛteɛ no na ɛne Samens Vita Herbal Mixture sɛ ɔmo nso ɛɛbɔ adwuma. Nti dakye bi a sɛ wotu kwan kɔba a, na sɛ ebi a sɛ wokɔ mpo maame bi afrɛ sɛ ɛne na womfa no a, sɛ ne sika bra na ɔnkɔtɔ aduro, na aduro wɔ kɔ akɔtɔ ɛyɛ Samens Vita Herbal Mixture and capsules ɛna wɔkɔ akɔtɔ na biribiara nso atumi ayɛ kama. Ɛnti yɛmfa mo anaasɛ ebi a ɛyɛ kyɛ sɛ waist pain ɛbɔn nso bɛtumi ato ase ɛdɛma o, sanso sciatica ɛna ɛyɛ yadeɛ bi sɛ ɛyɛ ɛsɛ weakness, ɛno nso no ɛbɛtumi ato ase kamakama ɛnso dɛma o, sanso premature ejaculation ɛtu ase ɛnso dɛma o, menstrual disorder. Ɛyɛ Samens Vita Herbal Mixture capsules no ɛna mekamfo ɛnso dɛma o. Ɛyɛ 0244 71 85 ɛyɛ 57, 0244 71 85 ɛyɛ 57. Ɔm wokɔ ɔfa kesɛ pa ɔnsa bɛtumi aka bi, sanso Philomena Foso Chemical ɔnsa ɛbɛtumi aka bi. Momenkɔ nsawura Ɔbɔyi Chemicals ɔnsa ɛbɛtumi aka bi na ɛnneɛma nso atumi akɔ yie. Yɛkɔ Active Point Dental Clinic, yɛkɔ akɔyɛ yɛse wɔ adwuma. Ebi a kakaw se yɛ wo yɛ a kyɛ sɛ problem bi a, ɛyɛ Active Point Dental Clinic ɛna mekamfo nso dama hɔ ɛwɔ atwumadeɛ so. Ɔmo adwuna se First Nanate Filling Station, ɛnɛ ɔmo ato ne sɛ Mo Filling Station ɛwɔ dwena se 0554 57 17 79, 0554 57 17 ɛyɛ 79. Wɔne Active Point ɛnti nkɔmmɔ. Tetelesta ɛtɔ mattress. Tetelesta wɔn yɛ adwuma yie paa na ɛne sɛ na sɛteɛ wopɛ home use mattress a, ɛyɛ Tetelesta. Ɛyɛ store mattress, ɛyɛ Tetelesta. King or queen size a, ɛyɛ Tetelesta. Wopɛ double mattress, Tetelesta. Wopɛ pillows a, all kinds of pillows, ɛyɛ Tetelesta. Wopɛ plastic chairs a, Tetelesta. Mini plus, Tetelesta. Atepa mattress, ɛyɛ Tetelesta. Ɛyɛ students mattress, Tetelesta ɛna wokɔ akɔkyɛ. Wopɛ forest chairs a, wopɛ office ɛyɛ chairs a, ɛyɛ Tetelesta ɛna mekamfo ɛnso dɛm o. Mattress ne bɔɔta fam ne bo ɛfo yie paa, enti kɔɛ na kɔpɛ bi tɔ. Ɛsan so yɛ papa. Wobɛkɔtɔ ɔbaa vivi ɛwɔ Montcom Plaza ɛwɔ Twerɛsi Anuam kwantempɔ no so pɛ ɛna Tetelesta ɛwɔ 0546 88 91 11, 0546 88 91 11. Wode Tetelesta ɛnti nkɔmmɔ. Ɔmo carpet sɛ ɛnɛ sɛ wopɛ siesie wo dɛm ama wo dɛm ayɛ fɛ, wo dɛm nso atumi ayɛ homeka, ɛyɛ ɔmo carpet ɛna mekamfo nso dɛm a. Wopɛ woolen carpet, wopɛ wallpapers, wopɛ curtains, wopɛ fan, wopɛ brush anaasɛ mobile ɔnsa pɛ tumi aka bi, wopɛ frames, ɛyɛ ban curtains nso bi ɛwɔ ɔmo carpet. Eti yɛnsiesie dan mu dɛn from krankran to krankran, ɛyɛ ɔmo carpet ɛna mekamfo nso dɛm a. Ɛnɛ sɛ wokɔ fie a na wɔworɔ mpaboa baabia ne wɔ gyaku, mepatɔ kɔpɛ shoe rack na fa mpaboa nsi so kama. Wotumi sɛ pɔsa ɛɛfɛ wardrobe mepatwo pii ɛyɛ kɔpɛ bi tɔ ɛwɔ amo carpet bedsheet ne nyinaa amo carpet ɛtɔ mi ɛyɛ center table ɛwɔ Dunasi Malcolm Plaza wɔne Tete Lester ɛna ɛbɛn ɛyɛ 0343 20 to 99 ɛyɛ 24 0343 20 to 99 ɛyɛ 24. Mepatwo sɛ wonya nkyi wie a na ɛwoyɛ kuani ɛnɛ ɛyɛ tirim seesei yɛnkɔ ɛkyɛ sɛ dwenase market a amanfo ɛredi dwa ɛyɛ farmer agrochemicals ɛna mekamfo ntɛm akuani bi a ɛnti na mo a mofa akyirikyiri bɛnkyɛn a kyɛ sɛ maba kurom, maba dwenase market sɛ moba bɛdwa no ɛnɛ sɛ wokɔ a asɛ next week mepa tɔtɔ nneɛma nyinaa okuafo nneɛma no kɔ ɛyɛ fama agrochemicals na kɔtɔ wo nneɛma sɛ bɛyɛ a ɛnneɛma nso bɛtumi akɔ yie na wo mfoteɛ no nso atumi aso ntɔsɔ sɛ pɛ ne yɛasi. Enti mo a moyɛ mpɛtra no, yɛfɛ mpɛtra kane monkɔtɔ ɛyɛ kyɛ sɛ nneɛma ɛwɔ fama agrochemicals. Ɔtɔ nsuo no machine wɔyɛ adwuma no awie ɛne mmɛbɛ ɛresɔ fɛs no a na yɛde berɛ ɛbɔ poison mu ne gu no yɛde petepete nneɛma so no sɛ yɛtwam kabea atena twam ɛto kɔtɔ machine papa ɛwɔ fama agrochemicals. Ɛyɛ charger machine sanso matɛbi machine mepatɔ nsa bɛtumi aka bi. Wɔtɔn weedicide, wɔtɔn poison sanso kɔpɔ wɔnte mutu a ɔnsa bɛtumi aka sanso gloves ɛna nosman cutlass. Wopɛ sekan papa ebi ɛwɔ fama agrochemicals. Mepatɔ pii sɛ wopɛ ammonia ebi hɔ, wopɛ cabbage aba, wopɛ ɛyɛ kyɛ sɛ green pepper aba, wopɛ watermelon ɛkyɛ sɛ ɔba a ɔnsa bɛtumi aka bi. Ɛyɛ fertilizers no, ɔtɔm liquid fertilizer ɔnsa bɛtumi aka bi. Akuafo nneɛma bia ɔkɔ fama agrochemicals a ɔnsa bɛtumi aka bi ɛwɔ dwenase wɔne Malcolm Plaza ɛna ɛdi nhwɛne mu. Ɛyɛ 0548 24 73 21, 0548 24 73 21. Ɛno ɛyɛ mama number. Momiɛmfa daako a ɛwɔ 0543 69 38 ɛyɛ 35. Ɔne fama agrochemicals ɛnti nkɔmɔ mpɔ nkɔmɔ na bipɛ nso ɛntumi anya kama ɛmfama wo na ɛnima nso ɛmfa nwie pɛn nkenyan. Ɔmo bɔ adwuma papapa, ɛnya asɛm ketewa koraa. Ɛnti kyerɛ ka no yɛmfa ntwerɛ na ɔpanin a yɛfɛ ɛkyɛ Bugatti na sɛ Mr ɛyɛ Boakye Frederick ɔmfa Chamfire Center ɛnso ɛmfa Bugatti. Yeah, ɔpanin. Sure, Prof ma me Liberty nkɔ FM. ma menkyia ɔpanin apɛsɛ ba wani wɔ ma menkyia ne na awia pa no sɛ ɔno nso monitor yɛn paa na asɛm ketewa o. Maame kura nho hwee na wo ba aw ɛbɛsɛ ha adwen paa. Adwen ha adwen. Prof, ma yɛnhwɛ adeɛ bi kakra wɔ ha. Na deɛ wɔn ni sɛ wɔn sɛ weekends yi Arsenal foɔ tena wɔn ma Manchester foɔ ahyia wɔn 3-2. Ɛno na after the game, Prof, ade baako a akɔ so ayɛ obi anwa sɛ Chelsea legend, former player, defender John Terry akɔtwɛ no wɔ IG, ɔkyerɛ Instagram, n'ani agye paa dan a ɔsɛ ah mpaeɛ no ɔbɔ Arsenal team no ɛbɛ concede 17 goals ne because hwɛ mu anam sɛ okay ne yɛnhwɛ ade bi kakra. Wonim sɛ yɛabɔ bɛyɛ 20 games mu nie, Arsenal fa concede 17 in 20 games. Na wonim sɛ under Jose Mourinho, Chelsea ɛkɔ 38 games conceding 15. Ɛti mpaeɛ a ɔbɔ ani sɛ Arsenal team no obenya club bi a ɛbɛhyɛ mo na boro ɔmo deɛ no so na record na tena bɛsi saa bere. Ɛnyɛ easy. Chelsea fo kɔ how many matches? 38 yɛbɔ season nyinaa. Season nyinaa. Yɛ ebi nsi da. 15 goals in 38 games, Ricardo Carvalho, John Terry. The whole season? The whole season. Chelsea conceded just 15 goals? Yes. Goals mako mako 15? Yes. Eyi abɛnya. That was the year, the first coming of Jose, 2004 2005. Chelsea saa gye league de kanti mpaeɛ a ɔbɔ ano sɛ Arsenal na ɔma concede 15 wei deɛ na me mpaeɛ ne yɛbɔ so wei deɛ Arsenal fo nkɔ se de ntra. Prof, ɛna ɔyɛ games a ɔma bɔ ahwɛ, City a concede 21, Aston Villa 25, United 34, Chelsea 25. Yɛ mo nduru baabi a it EPL no deɛ, Prof, it's very difficult because na ɔmo hwɛ Arsenal team na ekuta ɔmo na sɛ obi te sɛ saa Gabriel Magalhaes mo ne Saliba mo no ɔn sɛ defensive na ɔmo yɛ adeɛ te na obiara nim sɛ wei deɛ anka ɛgya ɔmo bɛ si tokuro na anka record a Chelsea mo ɛyɛ to ɔmo ba abɛsɛe no, but ɛno ahwɛ ne dan mu a. Anigye a John Terry wɔ mu no, prof, it's not easy. Ebi ne sɛ Arsenal kɔ unbeaten the whole season na Arsenal Liberty lose game. FM. Yeah. Prof, EPL no deɛ me se ɛyɛ adwumaden. Eti full record ni nie. Eh, that season 20 eh, 2004 2005 season. Yeah. Chelsea na ɛgye league no. Yeah. Ɔmo nya 95 points. Yes. Ɔmo ɛhyɛ 72 goals. Yeah. Ɔmo winning 29 matches. Yes. Ɔmo lose just a game. Yes. One game pɛ na Chelsea. Yes. Ɛnso ɛnso yɛ. Ɔmo kɔ 25 clean sheet. 25 matches na ɔmo nconcede goal. That time. Ɛna ɔmo concede just 15 goals. Yes. Ɛsɛ sɛ wɔsi kan. Mede ma yɛ di bi na wɔde ato Facebook no so. Ɛɛ wɔ ha da ho. Yɛ wɔ ha. Mede ma na wɔde ato Facebook no so. Ɛnyɛ easy. Yes. Record na ɛden. Yes. EPL pɔ. Wɔnyɛ big team a wɔntumi yɛ. Oh yes, dabi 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 dabi. Wonso paa wonso a wonso paa te sɛ Chelsea a. No you can't you can't. We yɛ kan amanfo sɛ an yɛ ha ha yɛ ni. Ɛnyɛ sɛ ha yɛ ni. 90 something points. Yes. 25 games clean sheet prof. Ricardo Carbon John Terry mu no deɛ ne yɛ ban o. Wɔn asi ban ɔte aseɛ nti pɔmpim wobɔ bɔɔl a na apem na apue. That's the best club wɔ wiase ɛyɛ Chelsea. A for now yɛkuta FIFA Club World Cup obiara ɛnyɛ bi da. That's Chelsea for you. Prof yɛn kura no yɛ transfers no mu kakra. Eti mede ma no na yes mede ma na. Record wey de sɛ ɛden. Oh yeah yeah Obi ntumi nyɛ. Edi bi fa to sisi a quick. 2004 2005 years no hwɛ. Yeah. So many years. So many years. So many years. Eti ɛyɛ ɛfiri saa tam ne ba no anaasɛ ɛno no akyi obi anyi pɛn. Obi anya bi da. Ada EPL. Since uh, Premier League start obi anya bi da. Ntumi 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 you can't. Edi mi de amount yi mpatwa na fato so. Nyɛ adwuma ketewa na da hɔ no. Eti na mpa yɛ ɔsɛ ɔhyɛ dɛ ma ɔbɔ ano no. Wow. Sɛda Arsenal kɔ sɛ 14. Nti na kyɛ ayɛ na Manchester ma ɔmo 3. Manchester ma ɔmo 3. 17. Ti mpa yɛ ɔbɔ anse yi nkɔfo no sɛ no nti wei no koraa no Arsenal next game mpa yɛ sɛ bɔ no sɛ bi. Ɔwɔ na sɛ na sɛ de bi ɔmo kɔnsidi ɔmo kɔnsidi. Nti edi mi fato so na ɛɛ ɔnfa transfer ne ntoa so nfa ma yɛ. Pɔpa kɔm kɔɔ mi se ɛnna ɛkyerɛ wa yɛ mmerɛ na akɔyɛ Chalobah. Levi Colwill, Badiashile, Axel Disasi, Josh Acheampong Paul ɛna akɔmkɔ baabi ɛbɛyɛ Garikai wɔn nyinaa bɛyɛ bi Yeah. ɔde aseɛ bɛt ɛnɛ satan prof Rio Ferdinand me ɛne Vidic mu no ɛne nyɛ asɛm ketewa o Sure. pim pim egu akyire hɔ no ɔn bɛt ɛnɛ deɛ ɛsɛ ɛna ayɛ ana prof yɛ ka no wohwɛ nɛ bɔɔl na ɛne da hɔ no 2004 2005 ɛnɛ nneɛma aba fam o Yeah. ɛnɛ football aba fam paa nka no no prof ansa na player bɛhyɛ goal no hwɛ na wo ayi saa drogba mo prof ɛbɛgye bɔɔl a ɔbɛhyɛ no ne nyɛ akyire hɔ kɔ nipa mu gu akyire hɔ ne asɛm ketewa bɛn na asa aba fam defenders yi emu yɛ Haaland mo gye baako na ɔde kɔhyɛ ka Pepe kɔ soro baako ba a wakɔda dɛm bɛyɛ 2 years na ɔmbae bɛte ne nneɛma asesa nti na prof yɛn kɔ anim Okay. na me adom a 2nd February na transfer no winter no nyinaa bɛba na wieɛ Yeah. nti yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra prof yɛnkɔ Liverpool. Okay. Liverpool pɔn sɛ ne tɔ no yamanfoɔ ebe mu ɔmo sɛ ne tɔ ne dɔɔso no still ɔmo san so akɔ Crystal Palace. Okɔ Crystal Palace prof ɔmo wɔ midfielder bi wɔ hɔ yɛfrɛ no sɛ Adam Wharton. Okay. Onim bɔɔl paa. Adam Wharton. Adam Wharton nanka Madridfoɔ kɔ for that player. Yeah, But mekai mekai wokae saa sa story yeah no. mekai sa story no. Te sɛ yi report a mako wura ma hu ni sɛ Liverpool are going for this player for 5 years. Wow. Yes. 5 solid years. The Crystal Palace team ɔmo gu no because ɔbɛyɛ 15 games ni ɔmo winning. Oliver Glasner coach ni bɛkɔ Marc Guehi ɛkɔ for now Adam Wharton. So prof it seems sɛ Liverpool deɛ maka because ɔhwɛ Ryan Gravenberch Endo Wataru a it seems ɔmo interest this kind of players. De ɔmo sɛ Adam Wharton ba ɔwɔ England boy nti ɔba maybe obetumi deliver Okay. ɔne Liverpool team no. Ɔno Manchester City. Prof Manchester City anim hɔ no deɛ ɛhɔ ayɛ congested. Ɔho nyɛ den a wobɛkɔ akyire. Marmoush, Savinho Meboa, Semenyo, Jeremy Doku play Haaland mu nyinaa gyinagyina hɔ Bernardo Silva. Eti player baako fɛn sɛ Oscar Bob. Na Pep Guardiola graduating no from Man City Academy na ɔde ne ba to the senior side. Prof onim bɔɔl bɔ brutal. Wins wɔ paa but wɔn ni sɛ baabi akwadaa ne nam no bonya bi abɔ no abrɛ. Oscar nya bi mmɔ. Ɔnya bi mmɔ nti sɛ report a me nsa ka no sɛ City pɛ sɛ ɔmo tɔn no for £36 million na report a me nsa ka sɛ Fulham ɛni abere for the player. Oscar Bob deɛ maybe this week prof obetumi akɔ Fulham with £36 million and then yɛn kɔ Atletico Madrid. Ɔn sɛ Julian Alvarez esi aka ma Atletico Madrid. Yeah. Na prof ade baako a mate nnɛ awie a mo adwiri me. Arsenal fo aba mu yɛ abu on Victor Gyökeres. Wow. Yes. Sisi yɛ. No yes. Ɔmo ne sɛ ɔmo bɛ sɛ nka ofiri Sporting CP baa na ɔbɛ hit the ground running. Mm-hmm. Na nka agya ɔbaa ɔbangini goals bebrebe. But prof deɛ mi tene sɛ Arsenal ɛne aberante fɛn sɛ Julian Alvarez bɔ nkɔmɔ sɛ nka wɔn bɛnya n'aba because Arsenal yɛ bɛ sikasɛm mpempem sɛ Barca so pɛ daa player no wow bɛ Barca yɛ kɛ sikasɛm a ɛsɛ Barca wɔn sikasɛm wɔ fam yes akɔ sign player from Uruguay 19 years mm. wɔn ba wɔn ntua sika kɛseɛ bi a but Arsenal de wɔn ani abere na prof where the statistics in these two players are mm-hmm. hwɛ sɛ obi te sɛ Gyökeres in 28 games o yeah. wahyɛ nine goals ayɛ one assist. Mm. And then player Arsenal fo sɛ ɔmo hia no yɛ Julian Alvarez. Wahyɛ 11 goals, one assist this season. Prof, wo compare the two players na I think sɛ nka ɔmo nya abotire ama Gyökeres anka ɛbɛboa because Gyökeres ahyɛ 9 na sɛ Alvarez so ahyɛ 11 a ɛnyɛ ade bi a nka ehu bebree saa. It's about time because the same assist na obiara yɛ. And due to the this season no, obiara performance na drop it. But Arsenal de sika de sɛ ɛbu wɔn mu nti wɔn mu tɔ kurom nsuo akyire. Prof on Chelsea. Uh-huh. Chelsea player baako ne yɛfrɛ no sɛ Aaron Anselmino. Hey. Ɔyɛ centre back. Na Chelsea de ne kɔ Boca Juniors na later wɔn de ne bɛsi aka wɔ Strasbourg. Nti wɔyɛ adwuma wɔ Strasbourg o. Sorry, Borussia Dortmund. Okay. Na ball a wɔbɔ no wɔn ehu. Na ohun sɛ Chelsea kɔ Lyon ɛkɔ ɛkɔ fa player bi yɛfrɛ no sɛ Jeremy Jacquet. Mm-hmm. Ofi France prof oni bɔ bɔ Chelsea fo. Na emom deɛ wɔn ni sɛ Jeremy Jacquet. Yeah, Chelsea anya no. Wɔyɛ centre back. Ɛno Chelsea fo hunu sɛ sɛ wɔn anya Jeremy Jacquet deɛ then ɛwɔ sɛ wɔn kɔ wɔn ankasa player which is Aaron Selmino amba aba bɛhyɛ wɔn and na bebree na ebusa sɛ then okɔ Strasbourg a wɔn wɔ centre back baako yɛfrɛ no sɛ Mamadou Sarr sɛ ɔbɛka AFCON na ɛkɔɔ so na ɔno ɛne Mamadou Dia Niakite ɛna bɔɔl the two centre backs na ɛma the Senegalese na wɔn gye uh, di AFCON no but Chelsea fo hunu sɛ Mamadou Sarr no wɔyɛ Chelsea academy player but akoa no mfe nnuru Chelsea team no nti Mamadou Sarr no wɔn amfrɛ no but for now wɔn kɔ for Aaron Anselmino sɛ ɔno ba bɛ replace which is uh, players a anaasɛ Jeremy Jacquet no a ofi Lyon nti woyɛ Chelsea fan a Jeremy Jacquet wɔ ama sɛ deɛ Aaron Anselmino na ɛbɛsan so aba bɛ replace this kind of player meka no asɛm yi and then yɛn kɔ Real Madrid ɛm sɛ asɛm a meka deɛ eh, prof ani bɛgye because na report a me nsa kan seesei no Trent Alexander-Arnold mhm. Liberty Prof ahwɛ a mpanimfoɔ bɛgya no kwan yes na the reason nti a wɔn pɛ sɛ wɔn gya no kwan sɛ mhm. epira ɛwɔ n'afa opira paa wɔn hu ne sɛ fɔm a wɔn pɛ sɛ nka ɔde ma wɔn mu no mma epira ne dɔɔso ɛnyɛ sɛ bi a wasa ɛbɛ some inches ɛna ɛde problem wɔn anya nfa so no so oh wɔn anya nfa so bebree na wɔn anya nfa so nso na ase players na mo na pirapira ɛtɔ dɛ obi tumi ba wei deɛ continuous dodo obi tumi pira o na se David Alaba Eh. Alaba firi Bayern Munich baeɛ no, wɔtumi pira bɛyɛ six months seven months mm. na wɔn bɔ Alain Alain sɛ last season kura wɔpira so many yeah, so many time baaso wɔn nya ne kwan. Wɔn nya ne kwan. Eti wei no wɔn sɛ wɔn ɔ ɔ lase wei kura bɔ ɔba yɛ kura pɛn nkyɛn. Wei no coach nankasa na asɛ wɔn trust no. Coach sɛ wɔn nya adeɛ wɔn bɔ no. Ɔnyɛ sɛ ɔnya adeɛ coach na nyini ni. Arinta wɔn pam Vinicius anaasɛ wɔn pam Jude Bellingham. Oh wɔn wɔn mpira. Dabi, ɛnyɛ sɛ wopira a, sɛ woyɛ a nɛ sɛ wopira a, yɛbɛtwa mo arekɔba. Hmm. Meboa. Ɔn sɛ ɔmo wuli sɛ ɔbaa na sɛ ɔstruggle. Oh, nya de. Ɔhɔ de ɔkɔ da nfa ma no. Oh, ɛbɛfa ɛbɛfa ma no. Ɛbɛfa ma no paa. Ade yɛ pam sɛ bɛfa ade wɔ bɛ mu yɛ yi. Oh, yɛ hwɛ no weekend si sɛ Madrid bɛbɔ ɔmo game weekend si yɛ mu hwɛ ne form ɔde bɛba. Ɔkyerɛ Madrid wɔ game ɔmo nfa ne mbɔ. Ɛbi ɛno deɛ ɔ ɔsɔ recover kakra nso. Professor ɔno Madrid hɔ biem. Okay. Avel Abeloa. Mhm. Ɔn sɛ wɔn amɛto Endrick Felipe. Champion coach. Yes champion coach. Champion coach. Sise ɔde ato dwa sɛ season kɔ na wi ya ɔsɛ kɔ Lyon akɔfɛ Endrick aba. Na Lyon fɔ nso de ato dwa sɛ wɔn se akwadaa wei no. ɛwɔ sɛ wɔtumi stay. Yeah. nti na made ma ɔmo loan nti na made fɔ na ɔmo ntɔn players bi mu no because wodi agorɔ ho bɛkyerɛw. Eti si nsa no hwan na ekurom kɛse paa. Sisi sɛ deɛ ɛyɛ ne deɛ ayɛ Real Madrid na ɔde ama mo bosia sɛ mo mmɔ. Owurade. Nti ɛna Endrick no nso yɛ kan asɛm yi ɔn sɛ abɛlewa who knows sɛ ɔbɛtena ase akyɛ anaasɛ ɔbɛkɔ nso asɛm foforɔ sisi ɔkɔ yi five games wahyɛ four goals ayɛ one assist wabɔ hat trick baako. ɛnyɛ adwuma ketewa. ɛha adwene nti ɔma ne stay ɔma ne stay because ɔbaa ne mpata asɛm ɛtuma saa to no mm. na yɛnkɔ Nottingham Forest. okay prof Nottingham Forest so akɔ yɛnwura forest no mu yɛnwura forest no mu asɛm wɔ hɔ yes na prof asɛm ɛwɔ ne sɛ mhm. Ɔn sɛ Crystal Palace de team na ɛm sɛ ɔmo gu na ne sɛ. Crystal Palace. Yes. Yes. Mede kaka sɛ Adam Wharton ɛɛkɔ. Yeah. Te sɛ ɔmo san so akɔ for Jean Philippe Mateta. Ee onipa no. Yes. Osisi kwabrafo. Awurade Nyankopɔn. Saa koa no ho. Wɔ bɛrima brutal. Ho adi pimpinis man. Wow. Twetwe ti nika ne hyehyɛ mu ama saa boa. Na deɛ wɔn no sɛ sɛ biribi ayɛ sorted. Ɛyɛ £35 million. Na ɛba ne saa Nottingham Forest fo akɔ team a yɛfrɛ no sɛ Wolverhampton Wanderers. Wɔn striker baako yɛfrɛ no sɛ Jorgen Strand Larsen. Okay. Wasa brutal. Tumi sɛ Crystal Palace equipment wɔn yɛ. Liberty FM. Wɔn bɛtumi ayɛ. Hɔn na hɔn na ɛkɔfa no. Crystal Palace ɛkɔ for replacement for Philippe Mateta. Ɛna wɔn kɔfa obi a wɔnyɛ adeɛ. Jorgen Strand Larsen. Ɔyɛ attacker na. Wɔyɛ striker. Bɔɔl. Bɔɔl. O de ne bɔɔl deɛ wɔ fam. Wow. Yes. Nti deɛ ɛkɔ Eti Crystal Palace league na wɔn da sɛn. O Crystal Palace wɔn nna yie koraa wɔn nna yie wɔn nna yie koraa very bad serious. Crystal Palace paa de sɛnɛ esi hu sɛ nkagya wɔn bɛ sɛ ɛsɛ no deɛ. Wɔn sɛ na wɔn yɛ middle league table. Yes. Alɛ sɛ last season koraa 15 position. 15 position. Ɛna wɔn bɛtumi ɔ ɔ wɔn ahu sɛ ebi a wɔn nkɔ relegation ebi a wɔn bɛtumi asurvive. O o mɛ deɛ but wɔn wɔn ti bɔ ehu o 15 deɛ nyɛ. Wɔn da sɛn Wɔn da 15. wɔn wɔn n'ase no. Wɔn wɔn ase Wɔn Leeds points na wɔn yɛ United hwɛ. Leeds United Nottingham Forest. Leeds wɔ how many points? Leeds was 23. Ɛna Crystal no wɔ sɛn? 23. Nottingham Forest 23. Nti ha ɛn. Na sɛ wɔn wɔn n'ase nyina sɛ wɔn wi ne match baako a. Yes obiara bɛtumi Obiara bɛsan ne ho. Nti ɛsɛ wɔn hwɛ ne ma yi kɔ team na wɔn gu no coach ne kura ma te sɛ wɔn nso bɛ mu bi a. Crystal Palace. Ɛɛ team ne bɛ gu. Wow. Team ne gu. Prof ma yɛn kɔ L'Equipe. Kowa krataa bi a ɔwɔ France. Okay. Na prof deɛ wɔn ni sɛ ɔsɛ sɛ wɔyɛ Chelsea a Azar Disasi na abrabɔ no ayɛ nsɛm pii. Sakwa no. Na wonim deɛ akosie. Ɔsɛ ɔkɔ Chelsea kɔkɔ bɔ ɔmo juvenile under 23 ne Chelsea players na na yɛ training hɔ aseɛ hɔ baabi. Ɛsɛ pɔt a mesɛ kan West Ham foɔ sɛ wɔn awie wɔn bɛtɔ player ma na ba abɛsi aka ma wɔn. Nso yɛ deɛ wɔn nso ne ntɛmɛ. Ɔ eti sɛ West Ham foɔ sɛ wɔn pɛ no. West Ham foɔ pɛ no yes Ades Na West Ham sɛ wɔn nso baabi a wɔn da nyɛ koraa. West Ham nso ɛbɛ ɔmo nso wɔn nso da ase hɔ ɛbi na yɛ kɛyi West Ham nso the same thing. West Ham the 18 position. Na some the relegation zone. Omu wɔ 20 points. Sorry, yes. Points ni nie. Crystal Palace wɔ 28. Okay. Leeds 26. Nottingham Forest 25. West Ham 20. Burnley 15. Wolves 8. Ah. Wolves di omo agye ato. Wolves no eh. Omo ni 11 wonders. Sɛ 11 wonders wɔ 9. Wolves wɔ na Wolves wɔ 8. Ɛna 11 wonders yɛ ade sɛ Wolves. Ɔmo yɛ ade, ɔmo yɛ ade. Ɔmo yɛ ade. But ɔn sɛ ɔmo abɔ 23 games. Wow. Baasi ɛni sɛ games ɛbɔ no nɔɔso nti na. Yes, nti Paul West Ham foɔ deɛ ɛɛ ɔmo da relegation zone nti maybe sɛ disaster wakɔ bo ɔmo na wayi ɔmo afiri mu deɛ a ɛn saa na teɛ. Paul ma yɛn kɔ Harry Kane. Na mi yɛ adum a 2027 ne contract bɔ na wi yɛ. Bayern Munich. Yes, na okɔ Bayern Munich for sporting director. Yɛ fɛ no sɛ Maximiliano Elbel. Na ɔse ɛnura wana ɔne Harry Kane abɔ nkɔmɔ saa sɛ wei deɛ enya nso deɛ bɛtka 2028 2029 deɛ fa so soma yɛ na nkɛgya wowie a na nkɛgya ɔkwan no ne nkɔmɔ a prof sɛ ɛkɔ so sɛ onya no a ɛsɛ ɔne tua player ɔne sɛ ogyina wɔn hɔ deɛ a ɔmfa goals nya hwee nti ɔno na ɔhunu sɛ for now maybe this week ebi a wɔn bɛwie Okay. Harry Kane 2028 2029 sɛ Barca so hyɛ akyire o o Barca dɛdɛ ne Yes, Barca foɔ ne abere paa. ɔmu nya ne nan hɔ deɛ na Liberty nkɛgya FM. ɔmu sɛ Lewandowski so ɛnyini saa na teɛ na professor te sɛ Fermin Lopez so asan ne contract awie Fermin Lopez. Yes, tɛmɛ ado ɛkyina ɔmo bɔ ɔmo Champions League against Copenhagen a Barca player Fermin Lopez until 2031 na ne salary no ɛkɔ 50% to €1 billion. Wow. Release clause. Fermin Lopez. Yes, €1 billion release Barca clause. bɛtumi atua. Sɛ nyame o sɛ yɛde ato no so. Okay, nti wa Nti wa ɔpɛ sɛ ɔbɛfa no no. Na wabetua na agya ɛha obiara ni hɔ. Ɛhɛn, nti sɛ last year nka Chelsea fa o. Yeah, Fermin yeah, Lopez yeah, ɔbɛkura ɛka de, wie na ɛka de. daadaa coach bɛma onya bi abɔ. Wàmọ̀ yẹ Wàmọ̀ yẹ, kura so wàmọ̀ far. yẹ. Tẹ̀mí àdùn ẹ̀kyɛn bẹ́ẹ̀ náà so this kind of player. Okay. Na Chelsea aso yẹ biem na ɛm sɛ bere ne ntini yɛn fa baako ne yɛn fa nsi. Chelsea kẹ́ goalkeeper yɛ Philip Jorgensen. Yes, best coach. Yes, best coach. Sɛ- Na sɛ ne- best goalkeeper yɛ Philip Jorgensen. Ɛsɛ yɛ coach ne deɛ. Eh, Ɛɛ Liam Rosenior. Yes, best coach ever. Best coach ever. Yes, o gyina so Best brutal. coach. Onim onim adwuma. Ɔyɛ super. Onim adwuma. Kaa deɛ baako pɛ sɛ Eh, Chelsea sa- bɛtumi ahyɛ more goals. Yes, ɛsɛ enya enya duru saa stage Asa. bi a. Ansa ɛkyerɛ sɛ Napoli sɛ ebetumi Yes, kun ebɛku wɔn. Ebetumi kun wɔn. Prof na second goalkeeper yɛ Philip Jorgensen. Okay. Ɛsɛ ohun sɛ ɔno no nya ayɛ ankɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ number one. Ei. Sɛ goal a chances ɛda no. Dabi. Ɔno Jorgensen bɛtumi abɛtu no. Sanchez sɛ next Peter Cech o. Ei. Chelsea no no. Adeɛ ɛbɛyɛ yi. Sanchez. Eh. Robert Sanchez. Yes. Ɛnu ɔna mo ka sɛ nka ɔno ɔnya de na esi de afa. Oh, esi de afa. Oh yes, sɛ deɛ Sanchez deɛ. Wow. Ɔda pole ma Chelsea fɔ no bia na obi relax. Obi ada. Wabere wiase ade na ɔsɛ ɔnya no fofofo saa o. Life saa de teɛ. Onya no deɛ fo nti na mate sɛ team from England, Germany na afei Turkey ahyɛ interest wɔ ne ho. Jorgensen. Jorgensen pɛ sɛ ɔkɔ. Okay. Jorgensen pɛ sɛ ɔkɔ because Sanchez deɛ ɛna onya abotire kɔ FA Cup ebetumi amoa da. FA Cup. Sɛ ɔno ho sɛ ɔno no ɔno no pedigree for now no ɛne FA Cup asɛm. Ah okay. Ayo ɛne deɛ ɔmu no. Yes. Prof na meka about Bayern Munich sɛ Harry Kane contract sɛm no. Okay. Te sɛ nyɛ ɔno nko a ɔne Dayot Upamecano. Yes. Ɔmo mmienu nyinaa ɛsɛ panin ani abere si because yɛama ɛde ɛde option ama no sɛ ɔmpɛ kwan bi so ɔde two kind of players no ɛbɛtena. Ɛnyɛ adwuma ketewa ni prof Upamecano na Harry Kane ɔmo tena deɛ a then akyire hɔ asi na anim ɔso ahyehyehye ɛne ne ɔmo hyia amanfoɔ deɛ ne ne agya na ho ɔkyerɛ mu ansa. Na Rashford asɛm so madi kan kan Marcus Rashford. Professor deɛ mate ne sɛ still Barca foɔ nyɛ interested in Marcus Rashford. Oh, ɔpɔn bɔ a ɔbɔ nyinaa. Ɔpɔn biara mu. Prof deɛ ɛba no deɛ wɔn bɛma no akɔ. But this season 30 games, 8 goals, 10 assists, ɛnyɛ bad. Wa contribute to 18 goals for this season. Ɔnyɛ bad. Ɛnyɛ bad. But still. Na ne style play no ɛyɛ Barcelona deɛ no bi a. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad. Oh, na sɛ du bɛ mu ɔde otumi hyɛ Champions League goals, 2 goals nyinaa. Ba mi ka ne style play no, ɔn sɛ Barca fɔ ne pɛ pe pa pe pa, ɔno de ɛyɛ saa bi anasɛ asɛ ɔno no asɛ ne bɔɔl speed de dɔɔso. Ɔno deɛ ɔyɛ direct sɛnea asɛ ɛnyɛ deɛ ne teɛ. But ɔhwɛ. Ba Barca fɔ nso mpɛ saa. Barca fɔ nso mpɛ ne saa, nti sɛ Rashford wɔ hɔ a, wɔn bɛ yi su Lamine Yamal and then Raphinha, kɔmi sɛ Raphinha ne te system n'ase. Yeah. But Rashford ne deɛ. Megye pia wo ani akɔkyɛ wa. Nti sɛ wɔgye apa sɛ ɔnua baako mmienu mmiɛnsa no ɛm sɛ ɛyɛ den kakra ma no nti ohun sɛ for now deɛ ɛm sɛ Rashford no deɛ but deɛ ma te sɛ PSG fo di akyire. Yɛ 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 o nna nka mɛka kora PSG bɛtumi ɛbɛ siw tene pa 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 PSG. Na PSG fo enya no deɛ deɛ Bradley Barcola ɛbɛkɔ. Okay. Nti ɔkɔ a then replacement will be Marcus Rashford nti so far ɔkɔ deɛ obɛnya baabi akɔ. Ɔhwɛ ne bɔɔl no aho obɛtumi abɔ PSG. Obetumi abɔ. Obetumi abɔ Juve. Obetumi abɔ. Obetumi abɔ Atletico Madrid. Yeah. Team a ɛyɛ fast. Team sɛ ɔyɛ fast Bayern Munich. Yeah. Obe because Michael Olise ɛbɔ Bayern Munich tentententen. Yeah, obetumi abɔ. Marcus Rashford obetumi abɔ saa team si na abɔ ne yie. Ɔbɔ EPL na kyɛ. Obetumi abɔ. Obetumi abɔ. Ti sɛ ɔmo na ɔmo mpa ayi PSG fo bɛgye. Na ayɛ ne yie. Abɛyɛ ne yie. Na obehyia Barca. Dembele deɛ no bi. Na wakyerɛ ɔmo yes wakyerɛ ɔmo kafia. Final one. Okay. Professor sɛ deɛ ɔkɔ Liverpool a one yɛn fɛn si. Andy Robertson ɔbɔ left back number 2 number 3. Sorry. Ɔdabɔ Liverpool. Ɔdabɔ. Kaso ko. Ɔwɔ. Na prof deɛ ɔmo sɛ sɛ ɔhwɛ Liverpool foɔ number 3 hɔ na. Ɛsɛ Milos Kerkez no deɛ ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔkɔtena akyire. Okay. Ɛna Robertson nso the kind of game a wokae Jurgen Klopp mo time ɔbɛtu Amerika ɔne Arnold mo ne across na Fermin Lopez mo de to ayi Roberto Firmino mo ne Salah mo de tum no ɛnɛ no ɛmma saa biem. Na prof deɛ mɛtene sɛ Hotspurs fo ani abere for Tottenham. Tottenham. Yes, ɔnfa experience nkɔ bɔ. Ɛɛ wɔkɔ bɔ ne nyinaa ne sɛ wɔn nso player fɛn Dustin Udogie. Ɔpirapira paa. Nti wɔn nyinaa Robertson wɔn hu ne sɛ wɔn ma no option sɛ ɔba a ɔbɛnya bi asta because Liverpool ne deɛ kɛkɛ gye sɛ nneɛma bu ɛna ebu kura ahom bɛkyekyere wɔn abɔ. Wow. Ɔbɛtena akyi akyɛ. Okay. So far transfer center on Liberty FM no ebi si wa. Oh yes, anuanom Franco Trading Enterprise, wei deɛ waba ama yɛn nyinaa o. Ɛnnɛ yi, yɛmfo kaa nkɔ nkɔtɔ phone biem, yɛmfo kaa nkɔ nkɔtɔ TV biem. Franco Trading Enterprise de original Nokia phone, Samsung, iPhone, original smart TV from 32 to 100 inches, Franco air condition, Franco Trading Enterprise de fridge, chairs nketewa ne akɛseɛ nyinaa bi de aba, washing machine, microwave, blenders, generators, gas and electric stove, CCTV camera. Wɔtena horɛ, wɔba o, wɔba o, wɔba o, Franco Trading, kesa abahora aba aba afite, wɔyɛ sɛ hiewa, kesa yɛnkɔfo kaa ko, yimbɔkɔ ti olɛkyɛ, ɛpran, TV, mobile phone, washing machine, microwave, blenders, gas stove, yɛfɛ generator mo mbɔkɔ ti dia, nka abɔ odi kyɛ fa wɔn yi kyerɛ ara. Yole Franco Trading Enterprise. Bɔ ɛyɛ kankyɛ phone papa fie kesa sɛ hie yɛate dwerɛ pa. Me nua, baabi a wobɛnya nneɛma papapa atɔ yɛ Franco Trading Enterprise. Ɛnnɛ yi, Franco Trading Enterprise, yɛwɔ Sahwi ase, yɛne Ghana Cocoa Board na ɛbɔ animhwɛ. Wobɛtumi afrɛ namba yi, 0202 608 858. Franco Trading Enterprise, quality not quantity. 0246 66 35 60 anaasɛ 0575 62 18 78. Franco Trading Enterprise, home of quality phones. Ok wɔ abusua yɛsan so mmɔ akɔ aba na eh, yɛwɔ fie nti yɛbɛdi fie nkɔmmɔ ɛ na yɛahwɛ sɛdeɛ nneɛma nso ɛbɛtumi akɔ na yɛhyɛ ase de firi Ghana Blasters yɛ head coach coach papapaa Bogati ne bra no no coach Otto Addo na ɛnɛ report no ba sɛ wɔsɛ Ghana di kan ka sɛ Ghana fo nyame yɛ adoa next month eh, next 2 months, which is ɛkyɛ eh, sɛ March, Ghana yɛwɔ two crucial friendly matches bɔ against Austria ɛno nso ne Germany. Na report wɔ ɛreba sɛ ɛyɛ Ghana Football Association ɛne some technical personnel bi ɛredi nkɔmmɔ sɛ nyame yɛ atoma saa game sɛ yɛbɛbɔ a yɛbɛhu ɛyɛ coaches, technical men a wɔbɛkɔ panin a yɛfrɛ Otto Addo ho san sɛ sɛ yɛampɛ technical men paa ɔmo nim de anka Otto Addo ho no sɛ yɛka sɛ Otto Addo yi amfa Ghana nkɔbɔ friendly matches na yɛmfa ntoa so nkɔ World Cup no a, animguase bɛto Ghana deɛ masa ɛnyɛ animguase ketewa koraa. Eti coach Otto Addo ɛne Ghana Football Association ɛnso sɛ ɔmo technical personnel mpanimfoɔ ka wɔn mpanimfoɔ a kyɛ sɛ ɔma awe akwadere ɛkyɛ sɛ technical in terms of ɛkyɛ sɛ coaching deɛ a ɔmo yɛ super, ɔmo yɛ number one na ɔmo ne coach Otto Addo nso atumi ahyɛ ideas na Black Stars of Ghana yɛso yɛatumi akɔ yɛn anim. Etuwei ɛyɛ nsɛm kakra ɛfiri Blasters, Ghana Football Association ɛne coach Otto Addo nso aso yɛ baramdeɛ ma wo ɛwɔ dwumadie so. Next one ɛde bi fa to soma me on Facebook, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook. Dabi, wei nka mebatwɛ wei no ɛkɔyɛ yi na ɛde bɛtɔ so ha. Eti deɛ tie nso no na FA Cup, FA Cup nso ɛkyɛ sɛ sesia no ɛno nso round of 16 ɛno nso atumi aba na wie no ɛyɛ draw. Na FA Cup sei na seteɛ Dreams FC ɛbɛhyɛ Inter Allies ɛwɔ round of 16. Eti on the 6 to 9th, on the 6 to 9 February ɛna games no nso bɛtumi ato dwa. Eti Dreams FC ɛbɛhyɛ Inter Allies, True Life ɛbɛhyɛ Heart of Lions, Eleven Wonders. Ɛy buga Eleven Wonders na wɔn o. Ɔ mu wɔ sɛ wɔn dara de nyinaa mu wɔ ɛɛ wɔn wɔ mu ebi aha na wɔn bɛfa akɔgye. Ɛyi ɛɛ kɔ de wɔn hyia na wɔn hyia na kura yɛ de wɔn hyia na kura yɛ ɛde wɔn hyia. Eleven Wonders ɛne Atam Divisa, wɔn yɛ stubborn Atamfo no. Atam Divisa sɛ penalties na wɔn de win. Hwɛ, wɔn yɛ stubborn paa. Ebi ɛna wɔn afa adi akɔ mu. Ɛyi Eleven Wonders. Wɔn tuma kɔ round 16. Ɛhɛn eti Eleven Wonders ɛbɛhyɛ Atam Divisa ɛnso ɛwɔ round of 16. Medeama ɛbɛhyia Samartex, ɛyɛ big game paa. Na Asante Kɔtɔkɔ ɛbɛhyia Aduana Stars. Buga, ɛyɛ big game. Yeah. Big game paa. Obia saa two teams obia ni abɛsɛ this year ɛwɔ sɛ wɔtumi kɔ Africa. Tough one. Aduana Stars against Asante Kɔtɔkɔ. Aduana bɛba Kumase. Techiman Liberty Youth ɔmo ne Royal Tamale United nso ɛde bɛbɔ. Nations FC ɛbɛhyia Swedru All Blacks. Berekum Chelsea ɛbɛhyia Tamale City na ɔmo gya bɔɔl. Wei ɛyɛ FA Cup, MTN FA Cup round of 16 na meyɛ atoma on the 6 to 9 ɛyɛ February ɛna games yi ɛbɛtumi ato dwa. Big games no ɛyɛ Medeama against ɛyɛ Samartex ɛna Sante Kɔtɔkɔ against Aduana Stars. Wei mu ɛne big games a ɛnso ɛbɛtumi ato dwa ɛnso MTN FA Cup round of 16. Eti kakra ɛnso no ɛni bi fa ne nso nto so ɛ na yɛhwɛ na yɛnkɔ anim ɛnso na Ernest Nuamah is back, biga. Ernest Nuamah, Blaster yɛ player. About a year. Yes, ɔkɔ yɛakye wo osaka de ma Leon sɛ wasate training. Sɛ opirae. Opirae. Mm. ACL akyɛ paa. Wow. Saa ɛɛ eh, saa engine ha adwene paa o. Ɛɛ eh, ha players no paa. Player deɛ wotɛ nyɛ saa engine no bi a ɔde akora. Woba kora na fitness level no. Wɔ diri sɛ ɔba yɛ still na. Mm, nfa. Wobɔ kakra no wapira, kakra no wapira. Kotodwe no ayɛ mmerɛ. Mm. Nti yɛmmɔ mpae sɛ wobɛtumi agyina so akyɛ. Eh, yes, nti ɛnɛ si nneɛma wɔn nso ne deɛ ɛnso ɛno no sɛ wasate yɛ training. Ɛne bi fa no so ante sɛ na eh, yɛni ɛho nkɔmmɔ ɛmfama eh, ɛwɔ dwumaden nso na yɛnhwɛ sɛ ne mmɔbɛsɛ kɔ. Na wei ɛyɛ me gyama prayer. Kamal Dean Mahmudu. Eh, ɔkɔ Sudan. Yes, ɛnɛ Al Hilal ɔkɔsan 3 years contract ɛde ma Al Hilal ɛwɔ Sudan. Eti Kamal Dini Mahmudu mm, ɔno ɛna ɛda Facebook nso no so nim bɔ. Nice one nice one na baabi a ɔfa na me ɛmoa me Sudan no. Eh, Sudan no sɛ saa team wei wɔn kae 2019 wɔn ne kɔtɔkɔ. Yeah. Eh, wɔn team na ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad ne mmom no saa nkɔfoɔ no saa Sudanfoɔ ne saa areafoɔ no. Eh, Sudan no sɛ ɛde baako wɔn sɛ Asɛ hɔ nom kwan ne sɛ ɔda safe saa but maybe ɛm sɛ hɔ adwo kakra. Ɔn sɛ ɔmu afɔn qualifiers ne nyinaa no. Ɛɛ Sudan deɛ. Bɔɔl neutral grounds. Woda dɛm koraa na etuo ne nam waso saa. Ya wiase nankasa na na ɛtrɛ bi a yɛgya sika yɛ bɛtɔ sika nti ɛnyɛ yie. Ka bɛta mo ato ne to a ɔde ayi Libya. Oh. Libya paa bɛta mo a. Ɛkɔm bɛdo nti. Ba ɔbaa so ɔnyɛ sika kakra. O kɔ kɔ sɛ sɛ wasan kɔntɔ zero no nfa ho. Ti de bi ɔmo tua ne ka. Ɔgye ne sika ɛɛ ebi wɔ ebitumi ba sɛ yɛ negotiations ebi ɛti betumi atua half. Mm. Na kɔtɔkɔ so atua half. Okay. Ɛɛ saa na ɛteɛ. Mm. Eti fa wei to so ɛ na yɛnti wei nso nsɛm no na buga. Yeah. Isi sɛ wohwɛ a asɛm bi a lie ɛɛ lie ɛka lie kensɛ. Yeah. Eti fa baako nto so ɛno yɛ video fa video nto so ma me na lie kensɛ sɛ tɛmu a onyaa contract ɛwɔ Uganda. Na ɔn sɛ sɛ onya such contract a eh, wobɛnya course ɔn mm. ebisa yɛbisa wase na nipa nte sɛn wɔse course a te sɛ eh, investigation amanfoɔ yɛ wɔ Ghana hanom no ɔmo mbisa wɔn nyinaa nka nsɛmpa mfa no ho hey, I read yeah. Gamanfoɔ yɛ I read kuroma o na ɛsɛ adwuma bɛbɔ no no yes na ɛsɛ adwuma bɛbɔ no mekae sɛ wɔn feeling na mehu yi wɔn sɛ I think sɛ de wɔn sɛ na ɔkuta nkwadaa under 15 no yeah. na mmɔdebɔ no wɔ fɔ ɛwɔ soro paa na ɛyɛ mm, mm. nti nneɛma baako bi baa na ɔsɛ wɔ adwuma no kɔ amagyae mhm. wɔn kan biara ɔsɛ wɔnyɛ ɔsɛ wɔnyɛ biam nti ɛm sɛ no no maa Ghanafoɔ no mu ayɛ ɔmu yɛ especially mpanimfoɔ no bi ɛna ɔhwɛ a n'adwuma no ɛbɛda hɔ a wɔn kyɛm sɛ neɛ akoyɛ ɔmo akɔfa no sɛ maybe wɔyɛ quick tempered ɔte ase siara na bu afu mm. ɛn ne suban te sɛ yɛfa na akora wɔn amoa yɛn ɛna nipa nso wɔfa n'adwuma atua ne ka obi wɔ baabi na ɔbɛyɛ backbite na ɔbɛgye atom o de ase kɔ ɔne na yɛ adwuma pɛn ɔsan so wɔ kurom mm. ɔbɛsan so ɔma videos kɔ ɛkyerɛ sɛ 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 na ɔte nti ɛna obi kasa ɔbɛ disgrace wɔ a. Eh, nsɛm pii ba yɛn tie no. Of course they they when they they made a lot of uh, enquiries you know. Mm. You know, when someone proposed, they proposed me to them. They made the inquiries about me, mm. of course. Liberty of course, FM. referrals as well from your previous job and all that. You know, uh, and then uh, I'm, Liberty I'm yet FM. to believe it, you know, because the feedback Liberty I got FM was, uh, very 92.7, negative. the giant of the West. The feedback they gave the Ugandan. Who gave? You know, sometimes they did not give them. Ghanaians? Yeah, Ghanaians. Yeah, Ghanaians. The feedback they gave them wasn't. Where did they inquire from? The FA? You know, they are football people, so definitely they will speak to football people around Ghana. You know, and they gave them a bad feedback. Yeah, very, very negative. Eti deɛ teɛ ɛno no wɔsɛ amanfoɔ anka nsɛmpa amfa no buga ah ɛna bisa sɛ oh eh, I'm calling from Uganda Uganda mm. na do you know like kensem oh forget mm, like kensem oh ne papa de asɛm o oh forget him eh, it's a quick temper na meka sɛ asɔfoɔ no sɛ ɛdu asɔ dɛm na ɛtumi ka sɛ ɔbaa hɔ a wɔ no ho asɛm bɔne bia bɛka kyerɛ wodi aga ɔyɛ nkora bɛguasɔfoɔ no bɛgu ɛbi ne sɛ akɔsɛ no adwuma yɛ o ba sɛ adwuma so wonya anaasɛ wɔnyɛ ɔnyaɛ ɔnyaɛ but sɛm sɛ ɔtete nsɛm pii yeah, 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 after na ɔmo ɔmo appoint no wɔ trust ne mu yeah ɛnyɛ saa deɛ ɛsɛ kìdɛ yeah professor ɔsɛ kamanfoɔ twema ɛɛ twema kɔ ayɛ ho asɛ adwuma hyɛ ha na wokɔ Ghana ha na wokɔ akɔwe na akɔfa no akɔwe de wɔnyɛ nyɛ nyɛ wɔn mmoa hwɛ suba nyɛ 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 ɛnsɛ nipa nso onya wɔn ankɔ ɛnya ka nti wɔnyɛ nti. Buka yɛ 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 nsɛm no. Yeah, Prof, on the Otto Addo issue no, so I think sɛ ɛyɛ very nice. Ɛyɛ good news ana? Ɛyɛ good news pa. Because Otto Addo deɛ. Yeah. Wɔbɔ n'akyi a sɛ ɔno nko ara ntumi nyɛ adwuma no. Oh, serious because Prof, sɛ sei na mpanyinfoɔ su ne deɛ a na wɔn yɛ adwene 100%. Because Ghanaians ankasa yɛ aware sɛ papa na yɛde ne kɔ deɛ a yɛbɛ yɛbu yɛn ntɛm. And one, Prof, mpanimfoɔ sɛ deɛ wapɔtɔ mu no afɛ no. Wɔn kyi sɛ ɔde bom. Yɛn ka sɛ saa na ɛteɛ deɛ a Otto Addo ka hɔ a haw bi na mmom sɛ ɔka hɔ a there should be a backroom staff a wɔn nso aben a wɔbɛtumi wɔn adwene wɔn nim deɛ ebɛtumi ayɛ dɛn aboa no because wokɔ wokɔ wiase nyinaa coach baako pɛ tumi kasa mi deɛ me nko ara adwuma no me nko ara na meyɛ daabi adwene baako fo tirim ifi Ghana ha pɔpɔtɔrɔ bi a Heart of Lions game wobɛhu sɛ Basurefoɔ de te hɔ na Daniel Nii Adjei nya touch line ɛma instructions. That's how it nti Otto Addo deɛ prof sɛ saa na ɛte a because sɛ Otto Addo no ɛni hɔ a n'akyifoɔ no wɔ fam dodo. Na ɛsɛ nkɔfoɔ na wɔde ba no sɛ yɛnya hu saa nkɔfoɔ korɔ no so. Yɛnya hu but ɔmo yɛ sure sɛ ɔmo ɔmo sɛ gyefo no ɔmo yɛ aware sɛ Otto Addo nankasa no ɛne mo wɔ fam o eti mi wɔ gyidie sɛ ɔmo a ɔmo de ne ba no deɛ there should be an upgrade ɔmo a ɔtumi sɛ wei mu no gyina touch line a Otto Addo gyina hɔ deɛ but prof ɔmo de ɔmo adwene ka bɔ mu sɛ yɛyɛ adeɛ a ɔmo na ɛka ɔmo asɛm yɛkɔ drawing board ɔmo agyina akyire ɔmo hwɛ tum sɛ wei deɛ ɛwɔ anidasoɔ. The end of the day no ɛyɛ head coach na take final decision. Ɔno na take but sɛ ɔmo ka kyerɛ na sɛ ɔyɛ w'adwene sɛ ɔnfa wode w'adwene na ɛbɛyɛ adwuma a ebetumi ayi yɛn nneɛma na wankasa yɛ deɛ. Ɛna sɛ ɛpam ba nso a wo head coach na yɛ pam. Wo na abɛkɔ eti Wo na woyɛ adwuma no deɛ bɛ prof wo ne nkurɔfoɔ na aka abom na moyɛ ɛno nti na meka sɛ woyɛ referee a woyɛ center wo ne abɔ odin sɛ wodi game wate aseɛ but assistant wɔ hɔ a wobɛtumi mu akolaborate sɛ oh sei na ɛkɔɛ sei na ɛkɔɛ wote aseɛ ɛti na maa meyɛ ne sei nti no Otto Addo deɛ prof he is aware sɛ ɛba coaching mu because where the semi finals of AFCON yɛ kɔ so ya all the four coaches ni nyinaa were Africans. Yeah. Coaches na wɔn kɔ semi final. Eh, Regragui mi bɔ and then okɔ Nigeria Eric Chelle the same yeah. thing mm. and then okɔ Morocco a Morocco sɛ Regragui na yeah. and then Nigeria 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 was uh, yes Chelle ɛka na ɛna Senegal ɛna Senegal was yeah. pa, Papi Thiaw yeah. and then ɛna nya Morocco uh, yes sɛdeɛ Morocco Egypt Morocco yes ɛna nya Egypt and so Hassan Hassan yeah yes nti wotum sɛ this kind of coach ni na ayɛ local based coaches. Yeah. Nti Paul Otto Addo deɛ no problem bɛ deɛ wɔn ni sɛ sɛ ɔno na ɛde yɛ kɔ with John Pencil deɛ a ka amanfoɔ yɛ mɛsisi o because sɛ wonya coach a wɔyɛ good a prof Ghana against Panama yɛ bɛ wie ekura nyɛ nuru hɔ yɛn hwɛ Ghana against Germany because deɛ deɛ ma gye fo no ni abere ntɛntɛm ne sɛ Ghana ne Germany no mm. Germany for so prepare for the World Cup mm. wɔn ba under Julian Nagelsmann Nagelsmann prof experience coach ɛn wɔde Leipzig kɔ semi final Champions League mm. wɔ coach Bayern Munich. Nimdeɛ no so. Eti wɔn di agona sɛ yɛbɔ against Germany. Na sɛ wɔn mu ɛbɛyɛ 4, 5 goals a, amanfoɔ bɛka sɛ yɛanka. Eti ne ne kyerɛ yɛ a. Baasa otoa do nso ayɛ adwuma deɛ ma Dortmund a na ɛno nso wɔ Germany. Toa nso nu wɔn taari no mu nyinaa. Ah, ne nyinaa. Ɛna Yes. yɛ team bɛyɛ. Dortmund. Mese Nagelsmann no de akɔkyi Leipzig, akɔkyi Bayern Munich. Ɛnɛ o coach the that Mannschaft of Germany. Ne Gisman wakɔ World Cup da. Ɔnkɔ World Cup da. Ba Otuado akɔ World Cup da the year 2022. Chama baabi ɛnam ne deɛ ɛnyɛ hɔ asɛm koraa ne yɛkeka sisi. Oh, dabi sɛ experience. Ɛni bere aba experience ne deɛ yɛate aseɛ but mese deɛ bɛn ti na ɔmo pere ntɛm akɔfa coach foforɔ abɛhyɛ hɔ cause ɔmo sɛ Ghana. O sɛ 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 ɛnam dodoɔ nsɛn kwan. Ɛnam dodoɔ nsɛn kwan nti yɛhu sɛ sɛ coach ne sɛ bi a ɛwɔ sɛ yɛpɛ bi bɛka ho na. Nam dodoɔ nsɛn kwan bɛn nam bi wɔ ɔde fra kwan na yɛtumi sɛ ne nyinaa. Ɛnam bɛn no. Oh, nam bi wɔ a wayɛ ne nyinaa kama. Ɔn, wobɛhu ana sɛbe sɛ bɔmɔne bi ne nam bi abɛhyɛ mu. Oh, Afei na asɛ ne nyinaa. Ɛma nkwa no yɛ dɛ. Oh, ɛyɛ mese baako bi tumi bɛwura mu a wowie nyɛ yie. Eti sɛdeɛ yɛka yi, bench no deɛ assistant no te ase ɛhɛn ɛyɛ but well especially John Pinson sɛ sɛdeɛ ɛdɛ ese wɔn wɔn bɛyɛ dɛ ese ese yɛ wɔ two assistant coaches. Sɛ ɔde sɔn afɛ. Ɛna ɛwɔ technical director. Differentiate fa so wɔ hɔ. Yes. Ɛti sɛ wiem no wɔn ba bɛyɛ dɛ. Maybe mo gye sɛ maybe if wɔn ba a wɔn bɛ sack this kind of coaches. John Pinson bɛ kɔ ana ɔfɛ wɔn ma no bi ano role na kɔ play. O yɛ sure sɛ John Pinson bɛ pam. John Pinson sɛ de na ɔyɛ. John Pinson deɛ pa ne sɛ ɔyɛ sisi akyama. Anaasɛ yɛbɛnya eh, third and fourth assistant coaches. Ɛwɔ yɛn fa. Na bi sɛ sɛ first and second. Dabi ti o prof sɛ mo ayɛ mo adwene sɛ mo bɛ coach mo bɛ coaching deɛ a ɔde sɛ mo bɛ coaching course sɛ yɛ de at least mo bɛ sɛ o coach team. Yeah. Mo ayɛ ade mo de Black Stars akyi akyɛ. Ɛyɛ mo ti mo pɔ sɛ years back no anaasɛ mfie bi yɛ di anim no. Yeah, daakye biara in the future no. Sɛnea na Asian mo ɛne Antonina mo esua coach no. Yeah. Eti saa na ɛteɛ okay ɛde John Pinson. Woso bɛtumi akɔ wura team no bi under 15 sɛnea bɛ like sɛ bɛ like sɛ ɔyɛ. Wo like sɛ ɔyɛ adeɛ kɔ n'anim kakra wobɛsɛ bɛdu baabi no yɛbɛka kyerɛ no sɛ ɔmmɛ coach Black Stars. Nti John Paintsil gye sɛ wofiti yɛn akɔgyina hɔ sɛ woyɛ assistant to Black Stars. Prof sɛ assistant coach na ɛbɛba no yɛ good a John Paintsil ne Desmond Ofei under 20 wɔnyɛ bad. Yɛmfa no nkɔhyɛ hɔ. Wote under 23 Na yɛmfa mu nkɔhyɛ na sɛ hɔ. Desmond wɔ under 20. Ahɔ na mekɛ sɛ ɔkɔgye title nyinaa. Ese ese wɔ ese hwan na ɛwɔ hɔ? Ese deɛ mmerɛ fi coach Under wɔ hɔ. 20. Coach bi wɔ hɔ. Na ayi wɔ he? Eh, Prosper Narteh. Ɔkɔkyi under 17. Under 17 okay. Eh, eti hwɛ ɔn sɛ baabi yɛde no afiri Under yɛde no 20 ba. kɔ ɔmo de ama ɔmo de ama eh, Frimpong Manson. Frimpong Manson yeah Frimpong Manson. Yɛ former coach wɔ Biani Gold Biani Stars. Gold Stars Yeah. yeah. Frimpong Manson nti Yeah. ebi anie eti prof kusi eti ana Black Materials koraa de egu emu yo ɔkɔ na kɔhyɛ ɔde sɔn afɛ ma baabi nhyɛ cause prof ɔsi eguru mi ɔsɛ na te sɛ ɔka Germany a egu to a time ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ankasa nfa coach nfiri baabi ama ɔmo de ɔmo bɛkɔ coaching course o ti aseɛ eti hwɛ Germany Liberty FM. coach ahodoɔ na ɔmo wɔ no na ɔmo coach de Bundesliga nyinaa dodoɔ no ara yɛ ɔmo akuro ɔmo ɔfɔ Yeah. Lagos ma ɔnuru baabi a 24 years pɛ na ɛmu bu ɛsɛ ɔmo bɔ ɔbiem but ndɛ yɛtim na coach de hwɛ obi sɛ Hans Dieter Flick ɔyɛ Germany ni Yeah. Thomas Tuchel ɛna ɔcoachi the Three Lions of England ɔyɛ Germany ni wɔn de wɔn kɔ school ma wɔn kɔ sua adeɛ sɛ ebedu baabi no wɔn bɛnya mfasoɔ ayɛ dɛn afiri wɔn so nti prof Desmond Ofei ɔyɛ adeɛ saa tournament ɛkɔ all African Games yi Yeah. Botema no ɔyɛ adeɛ te sɛ nipa no wode ne kɔhyɛ assistant a maybe wa drop no n'adeɛ wɔ ne mu te aseɛ ɛsɛ obi a ɔyɛ midfielder na ade n'akɔbɔ nkyɛn baabi ɔn sɛ Federico Valverde sɛ midfielder Yeah. ɔde bɛbɔ tu a prof na mi ampata ɔmmɔ because ɛba no sɛ qualities a ɛwɔ ne mu no the Yes. qualities no yɛnhu no Ɔbɛ find difficult ɔbɛ sɛ find difficult ɔbɛtumi ashoku talent no. ɔdi agorɔ a saa deɛ na sɛ bi a yɛbɛpɛ obianfo bɛgyina hɔ sɛ yɛbɛtɔn akɔ a Yeah. saa deɛ no nko a scoutfoɔ kɔ mu ntwa ne din ɔmo nsɛ ɔnyɛ adeɛ nti prof atenhyɛ Desmond Ofei nyɛ bad coach a ɛwɔ sɛ adwuma a wɔyɛ yi yɛdɔ pere so ɔnkɔhyɛ Otto Addo akyi na ɔno kɔ yɛ kan ɔno kɔ anka ɔyɛ adeɛ kɔ ate Otto Addo. Eti isia no eh, wo ankasa your own point of view eh, wogye sɛ nkurɔfoɔ na wɔde ba wosu sɛ ɛyɛ abifoɔ anaasɛ ɛyɛ aborɔfo? Oh prof me deɛ bɛ wɔn firi ba no nyɛ me problem. Na ebu ka sɛ sɛ yɛ ba na sɛ yɛsɛ yɛ ɛyɛ wei mu a Prosper Narteh ogu mu a wobɛyɛ okay. Menyɛ sure sɛ ɛyɛ wɔn a. But in case sɛ yɛsɛ yɛ wɔn a. Na yɛkɔ no ɛnyɛ wɔn menyɛ sure sɛ bɛyɛ wɔn in case sɛ yɛ wɔn a ɛbɛ sɔke me paa ɛbɛ sɔke me because baabi yɛ gyina yi prof June yɛ ayɛkɔ World Cup ɛna mo gyidie sɛ wɔn sɛ yɛ games na yɛbɔ no yɛ big games nti wɔn nyɛ saa deɛ no da wɔn nim the performance of yɛ coaches na ɛwɔ kurom ha no wɔn nyɛ saa deɛ no da wɔn bɛfa foreigners aba abɛfra because sɛ wɔbɛ set pieces coach ofiri Belgium ba yɛ a ɔpa a wotumi sɛ improvement ba o ti aseɛ. Ɛwɔ he? Oh, Ɛwɔ Black Stars. in terms of corner free kicks o ti aseɛ nti no Liberty obiara mi deɛ maka o bɔ nipa ne ka ɛho ka na sɛ ɔyɛ adeɛ a wonya results nti no Desmond Ofei John Paintsil kɔ sɛ obisa no sɛ nɛ koraa wɔ adwuma pa a ɔyɛ na ha ne sɛn a Ɔyɛ assistant coach. nti wo you see Oh, ɔyɛ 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 first assistant coach ɛde ma coach Otto Addo wɔ Black Stars. Ah, okay John Paintsil. Eh. Wɔnyɛ nipa ketewa. ɔyɛ adeɛ paa bɔɔl no deɛ ɔbɔ bɔɔl no yie but na nsɛm sɛ obi frɛ ka sɛ oh ɛne kora sɛ pam Otto Addo but yɛmpɛ nkurɔfoɔ mmoa no Okay. asɛm biara ni hɔ ɛno na ɛbɛboa Alright, wɔ buga mi da ase paa. Eti oso mmiri no 0536 30 40 72 0536 30 40 72 0322 2963 42 ɔso betumi afrɛ aba Otto Addo yɛse yɛde obi ɛba abɛka ho yɛde nkurɔfoɔ ba abɛka ne ho sɛ bɛyɛ a Black Stars nyame yɛ adom a World Cup a yɛrekɔ no nneɛma nso betumi akɔ yie ɛde ama yɛn wɔse frɛ bla ɔno nko amfa yɛn nkɔ anaasɛ yɛmfa obi mmɛka ho mpanyinfoɔ sɛ wɔn de bɛka nti yɛntie wɔ adwenkyerɛ sɛ bia nneɛma nso bɛtumi akɔ yie 0322296342 0536 30 40 72 ɛyɛ ɛyɛ kyɛ sɛ lines a yɛbi atum a so wobɛtumi afra ba no wode wɔ adwenkyerɛ nso atumi aba suo no so na ɛnkyɛ yɛsɔ no ase news at 4 nso atumi aba wakwam no bia nso atumi ayɛ kama nso ɛwɔ hɔnom nti ɛɛ yɛabie lines no yɛabie lines no wow nti wobɛtumi afrɛ 0536 30 40 72 ma menhwɛ sɛ menya me first caller ɛwɔ hanom a okay hello. Hello, good afternoon. Yes sir, mebakyɛ woduma bi akasa fi. Asoma ni Adam Takuro. Nice one, Asoma mentie wɔ yɛ. Me nko ara me deɛ anka ɛfiri nyansa ni baako fo tirim. Nti nka yɛmfa nipa bi nka ne ho. Okay. Na atumi akɔ so. Wo ne nyame nyɛ adwuma. Bye bye. Nice one, Asoma meda ase paa nti Asoma sɛ ɔmo de obi ba no ɔno ɔmo yɛ adwen san sɛ nyansa ɛni baako fo tirim san sɛ coach Otto Addo ehia mmoa. Mebakyɛ woduma bi akasa fi. Yɛfrɛ me Yusuf, mfrɛ firi Piase. Yusuf sɛ bɔkɔɔ deɛ? Bɔkɔɔ. Maame ntie wɛ. Ayi haase menim baabi a ɔda sisi points no yɛ sɛn na baabi a ɔda. Okay. Mate paa Yusuf no no. Eh, Yusuf sɛ ɔpɛ haase ɔmo position. Okay. Bɛba kyɛ ɔdwuma bi ɔkasa firi. Pàtó honam kɛkɛ ne ɔsan kɔre. Honam kɛsɛ bɔkɔ deɛ. Ama paa. Ma me ntie wɛ. Ɔwɔ awia yi moatrɛ emu paa ma yɛahu sɛdeɛ ɛsi kɔ. Na me nko ara deɛ a, Otto Addo, sɛ mode obi bɛka ne ho a, ɛnyɛ buroni o, anka before yi biara, na sɛ aborɔfoɔ na ɛyɛ a na wɔn ndwene yɛn ho koraa. Wɔn sɛ Africa Cup yɛkɔ yɛ kura wɔn a wɔn coaches yɛ aborɔfoɔ no nyinaa firi mu. Mm. Aborɔfoɔ coaches na ɛyɛ a na menkyɛke wɔn koraa. Sɛ wɔn de bɛka bɛka ne ho na sɛ yɛ bibini a wɔbɛboa no deɛ a, Awia bɛyɛ kama. Okay. Meda mo ase. Me so meda wo ase paa. Eti wɔn deɛ wɔsɛ wɔhia bibini, wɔnhia buroni biara. Eti wo so fa wo deɛ brɛ na yɛntie wo so w'adwenkyerɛ. Mebakyɛ ne obi akasa firi. Bakyɛ eh, bebe ni mekasa firi aputu. Bebe sɛ bɔkɔ deɛ. Sɛ bɔkɔ senior pakyɛ na wo nso ɛ. Nyame adom ho yɛ pa ma mentie wɔ ɛ. Nyame ase. Coach eh, Coach Ado, pakyɛ ɔnhwɛ na obi mmɛboa no na adwuma no nkɔ no yie ma yɛn na Ghana sɛbi o yɛhia mpuntuo o. Okay. Ah, yɛhia mpuntuo paa because eh, ɔnyɛ na obi ntakye no na ɔno nko adeɛ nea mehwɛ the way a ɔsɛ kyekyɛ eh, group no a ɛmmoa yɛn. Mm. Ah, ɔma ɔma eh, broni bi mbɛtaake no na ɔnhu sɛ yɛn ani abere. Okay, na sɛ Eh, wo moabɔ deɛ. adwuma wia yi, moabɔ adwuma wia yi paa, Nyame nhyira mo. Alright, meda ase paa. Na sɛ biribi sɛ wo de ohia broni, aha, nti eh, wo so wohia broni.